104.5 Anybody? Don't mess up with me. Hey, son. Master party, this is real. And Penensis are the HNS and Tessa for Fra, Yichi. Me huna meka de ye nanso watan ne wo mu na meka no mawi yesene se bese me bonate teme me nkuta na nka ne megya na nka na makoka se me hunu ya nka sa obasa sabone aka enkase boja titibi bo mposo mayenko na se wokoto sabo bi si unua so a ka tire no se he aboa sori yenso anuti na me wahena na bisiti eja wusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade kodi manisam apampambra wo si ebura mampon de hye ni bie danfo ye dan bremu Dagon, Mebinko. And then we can so some show for the press maker for chance live. I want show 104.5 ma. And if you ask me some bread was already know. I soon say more the headquarters and the some those who are in fear. Bidi ade ajawu mampo kontonchi. A boy here kumana waka si bro ba kwame gonga. Jatane mamunyina ajo mamunyina akwaba. Ibacho abejo fonyina aye krado. Caveat, probit, and koso hene krobisuma hene or chikrom niko cobra. Assemblyman elha. Hanzo na manzambo for kwazibwafo. And a Jamanso Ogor Ekahumbi, in producer, and a J. Ampofo, Mensa Sikapa, or Tosso Mienu, Passas number 2, a common, and I'm a Piafo, a Bojmapa, to Tomikai, Nako Facebook and Anumlay, about Chokwa, a page on air in short 104.5 FM, and YouTube is here in short TV. Oko Mortis on Bato, a Pimsine TV, and JP, and a brand here. Your friend Kofi Yabua Martin. I'll feel be any boy, but to Ewiase Mu Nsem for him. Sir, I could do cocoa. I didn't hate the difference about the man, Paul Fry, Ima, your body man said Aquatia. I didn't want Aquatia film. And no Ogre, Grace Adair, and a food India. What the Aquatia Ima, who know about Kofi Martin, and a Kofi Yabua Martin. Kofi's almost anything. Tony committee for Kodago no so ye part one omuko ye no ye say konfono anya adwuma omuko malam ho malam ye post mortem no so da bi aduro de e bi hwefom ho nemom ima akotia no na kaji ado na aku no ntia say anya adwuma omo ye so mesa to aso anon so kofi kire mu a ye so ndae say ye kwa e bogu so ti kofi anko wo si dwan ko bia na ngefo no Ewiase Mu Nsem oba be dago no so ye Ogre bechirem ni manyina ba ha ama na no kasakasa si ya na azam gitwa we kana we yaka ya shamu senka namumra na fe yensa nko pa 3 na nkwa sunzumu nhwemu ne mu sampa se Kofi ena ku ayi ma e body man se akwatia na Kofi ba na mami Ogre ena Ogre sade oni ne ma obi ansia na je mensa ampa fosika potos mienu ba modia Eko dago no so ye nuaba konfo ye bi agi asara so ye ehun sunsan so ye dey be live e Ewiase Mu Nsem so e won sha 104.5 FM no part 1 no mami otie ni babema ni babeni na sa ko da wada ona ni mo jejan so sa se sunsumo se ehunamo ntimi nkyere Why be a of you can win a buy? Was if you ask me some for me, Tiemu papa. This answer me, Mondia Namondago also, Namun crew. I could have a party Hano. I'm so back and I could say more Ewiase Mu Nsem so. He was some netibi. Name Kwame Gong, Miss Cha Assembly Ezra, Esafata, Southunina. Actually, Bensha 104.5 from 9 minutes, Omutibi. Naya Fudusam Cassia, Ebiasida, and Ebiasi Pain.
na ehu oda ba ko efene yaba ekofre sunsu bi ayefene Raikon Sheduka dabi edi odi makwa na Raikon Sheduka sunsu na kana efene idosoroa idosori out transmogrify idosoroa akoda bre pa kontia muso sikadam ne bon no na akoda yi se sunsu no emma ne sika no no ka chese me hiu ni aba no se me ni aba enya adwuma afina ga na owu obegwa dem no na sunsu ti ho ada no mansuo mpesa no mansuo na Ewiase Mu Nsem na jena enam sofo abebom so jona nka asembae saa semi akoye bia na nyume Ewiase Mu Nsem ewunsha 104.5 FM ebono ndu a ebo House of Fire and Anointing Ministry International and the Fipani Elijah opoku enso akodi nkomo ntije sam na kwa pacho part 1 na ebei yawde ti bobugu yaza amazugu panye give me a rana sio na wala da damle dani aso wala sio na wala da damle dani zero goronia maka bazro goronia bero kadonya wude ti bobugu yaza zebele ko dungo zo ayegima amako dungo zo molai do ben Ewiase FM 104.5 and we are den enokra ensam no emu oden enemu akwaba ba cha ma ne so ne ntunka oho ye ba sha me we ha so bodin yo what in fear say in fear aduanan ennan o ye adwuma ben ba cha beton ensa na okwa sorry ben ba cha okrom ne he no okay mati okay producer me that's it also the face aduanan nine passion o ye aigoni passion oh okay me that's it and also adwuma ben betonsa oni ancho ka kra o betonsa o voice no from kra betonsa ade usro nani na unkasa den betonsa ese are den ti mo no so na yan kasa na ya mu a wate me that's it Ewiase Mu Nsem adwumadi a wutie ebo amansan ana enya nto ne enko me that's it o mai sai pasha me kutankwala 9 e ma se na me ma sai oba mamienu pani o modi mfie sai mfie biasa me that's it no waso na de ba Ewiase Mu Nsem so yi e ba ne se ne ba ne se ye na me so e ma obi adin chance wa ma odi nti ma obi adin ba sho yo yente wa yo e ba sho me ba panyi e wo mfie biasa na nansen ni nyemo ye bia ye basa ne so hyehye oye ni bibia enye ye okasi ya no de afase okasi ya no do afase oyo bia otwika on train ho nya adwuma no okono mo sa na oye nyoma basa ebusa na o si bibi ha no ontimi nka obusa na wo moa okwa no akono no monsa na ode ababa beda ena megusua na me dadana na me busebusa na nti na dakro okon na ho no ka kire ni se bibi ha no ntimi nka na ne na se ri asema na oka kire ni na se no ko school no ache na mfo ya ode na kobra okotezin mu eti no ase wadi akira kodu baabi a afi no ayeden afi omusi se obesi abrosan atenam atoka de a age se ode ne maame ana se ne nana ana onua ba ede ne ba akwa no se ne maame ne nana ne nua ba nyina na koma da omoso ti ontimi form nko enti ade nte se wanfana form amade a ene ada se obebo ne dam ana so obeku no na obie na no so kan so a obewu bebi obefa bia so na mse wanfa ne maame ne nuanom anko nti no bebi obefa bia na ade ne di nachi na ade ne hante no de bia ade ne gina ne so oda wona o blessa nti na yese na wo se wo de kono monsa na wade beda tade na hante ne sa na obo amane ni so na meta tie nhira etie ya sa na pe na madanfo ba ko bi so ka kire me se ne sa na tie dia yenfa ne mra na ha da ode ne ba o metimi aye bibia ma bibia wo no so nyina
ebe free so uwo na esi obewu ne dam ebebo ne nyina anya de ebeden ebeba etina esi ye ba ya ne ye nante sie no So, Ensha 104.5 FM uti Ewiase Mu Nsem. Ene misama akwaba. Eja. Nti aso ka che adisai. Ade ne ba no so ache school time ne de na se be se ko be se mfie be se nwotwe kula. Nti brebe na ka che mu se na ha no. Me ba cha de be chi na no pe yayi. No ka che mu. No kan ne yeso ya ntena se. O ka che hwan? Okobo ne nana ma ne okobo ne nana pono. E de kotu nanim. Se ne ha no. No ntimi nka, yebusa na ntimi nka. Na se de ade ne se obewu, oka obewu a obeka no wawu afiri Ewiase freko na wako enti no nim se oka no wawu enti oka yeso ne yeso ya ntena se oka na na ne ye ma ye bag so ne se ne ye ba ye ben Nhyira FM ne ye de yade seda betum anim na asofofo akuku da mamo ha no na o maboa me na o magye me ba no kwa ama me yo ni papa oi e ba cho ni papa we tu kwan ba ase obeba ne de ko so nyina mo ka che no papa cho ni bibia de no ka che mo ono e ka che o se ye mfa ne mbra am fa Ewiase Mu Nsem so an say ne disunsu mu nsem ene be twa da ko no so ena oba office obi kakra si ye de na hui ade esi na sa de na esi na wo hu bi da esi sa da da bi e bi si da fi so ka che mu hu bi sa da de na si office ho ma je for so enti de ko so ba so me de ne ba ye no a me de ni ru office ho kakra na no ensencheni kakra wo ye se wo ma na nsuo bi so mfa huru nanim odi huru nanim na ena omu no to fom na woso no ho saa ne spirit na ehye mu no apie asole akonkon petepete no ho tie mu ni ade ti mi hu se me ba ne ho beto no nti ese no kra ye wie ne ekwa abonten no akwa na ka che ne se owie na ape na ade ni pie bo ni din ka che ne se fineko o ma ne nchen bio nti na mo se nti no tewa no hu nyoma bebre e wona ni so ekoti ba bi kura be nipa be mienu te wona so te wa ohu se we twam so na bia sa atam na obia ntwam o na so onu hu nyomo na ni so se nyoma twetwetwam nipa hodo ne ade twetwetwam so na fi se wo ye ne sanwa office wo pie no o se ohu hwi bi de ohu ana se nipa da se ne ankasa wo twam ohu se wo na wo twam no na wo ohu bibi basabasa bi abie e wo na ni so de se wo sa se bibi afiri ne mu ne ho ato no prekope de se otimi se ne ni da ho iti ye ba ye fra no fa na ye ba ye kura na ye ba ye no esema na okanyina ne nkoma na edie nyina no sa na tese nya na adwen iti mi sa kofa ba ye no oka kire me se won kai se okasa asem ne nyina on kai hwe ni nyina se abrase ne se ni nyina na se nya wie ye nya wie timati mu nyode chase wona ayen samanfrefo no fa che o mo ko fa sa susum na ya na demonic spirit nko no ye adwuma ti wa hwe yi abeka se awie Ujime de se dabi oti hwa wan hwe ya wo kro metumi aku omo nka nche ba sha mo kai so say ka se wan fa ne maame amfa ma ombeku no omo kai mate me da se enko so fa mi nu twa mamo na amane mu so na na brantane ni nkobo samro pese oti de ekoso a na kaka ne mrante mu nyam ko Facebook sesi a ko Facebook a Ensha 104.5 FM munti da brante ne kaye na mfantu mfo so ina ba na metrance ngo so ento de kaka kwame ya tun ade dia na ya dru India spiritual doctor prayer and healing palace Mr. India doctor say ono de ontwa akokọ ontwa odwan huhu moja sembia sanso na wutie mi a ukoduru no ma wonwe vesi no atentahia gu fom na mum de o ka tro nya ne se tumi nya efi India India doctors ebia wa abofra bi otimi nkasa otimi nante ayenkuda ba bi otifia dro da no adwonso ni nyina India doctors ebra obi create mi ewu ati asebusiam udi a omawu gonorrhea syphilis ni nyina otu ase sunsu bi be so no ada na ase hunhun bi ware wo ni nyina India doctors ebra no otu ase ma promise and fail otonsa no mu ntentan ni nyina India frɛ love me alone oba ne be don kwa na be ma no atra nkwa ho mesro ehine be India doctor mesro ehine makokoben 18 mu kumase no obo ase kwantempon so oya adwuma ya wada efiada e na memene da ejiremu bi atras no fe India doctor 0240 55
553682 0240 553682 and 0208 297825 0208 297825 na wenya India doctor na no abo enkomo ewo ofa we organic farming aid sronko abedwa so mesrawo odo ho bo ofa na yekuani a okua adwuma no he obranya kwada unsam fifire na wankasa unkasa watwa gya wa adwo mesrawo basa ye besu akuafo hene ni nyina ne se unya ofa to ba akopɛ na de gu mfudie na se asase be se 2 acres na fei wankasa begya tumi se koko atosodie ni nyina be so do so na menkani banche bayire ni nyina so abotototwe ebasa na wankasa ye be fra akuafo hene ebasa agiso ye man ni nyina ne se oda so abamu na utie me na nya ofa gu mfudie na se akuani me ka kiro se amo ebedi unya no ba no nyina ombewubu sanso na wankasa begya tumi se eniane noma pa abetra asase nim etu no ba no kyese bibibia bededa na akwam na afi watwa so abapa etimesre se u agrochemical shop ana se we akuani na openido sopu anu abohwi kwahe BK Agrochemical Limited ana nchemu bia tras no frɛ 0244 233760 0244 233760 ana 0249 633210 0249 633210 Eja usi da gong kajagum na tita danko my ears are open to listen to your headphone. Teacher danko me da say around here design Madam over. Emo di what say? What in fear say? About 30 years. In fear aduasa. Me da say. O ma so be pani. For trying. Wo kan se mi na nwumre, wo kan se mu do bebre. E no kre. For trying. I shall say. I shall say tamna me ku school. Aha. Ewo SS no. Na for me di na for chi. Ade mu kura autism. Ba me di mu kura mu no. Na omo mu di ka wo mu dada. Na me so me yeden me de mu kobo wo mu. Ti me de mu kobo mu na ye call mine ho no ma me di me nkomo kire no ono so e ka di wum bibia kire me no. Achino ka yam se na bebia na maduru no. Asa me sacrifice. Ada se me de me maame. Okachem se me maame. Ana minua. Ana se me nana. Ebeba. Ewiase fan. Na me de aye sa sacrifice no. Ana misumi se me maame ene me nana. Ene minua ba no madama koma so. Timi nye saade no. Ana menusuntino na ohame na spirit ni hame ohamia bisi ene awa daruma me ye ba officer obompa yere amame ye officer no pie ko ka chem se obomidin se omba minchimbi. Yes, I quite chikaka. Also now secondary school. Na enam foko nantie nipa say. Omi nipa 3. Una na e peni wom. Ebi. Mi kwa na mi so. Na onu mi so mdi se adwuma no. Na mini. Emu de na enam a wo checham say yesay. Okay, kan books be mo ye dan. Oh, ye kan books. Na ne yesa kwa sorry. Asole na ne ye ko no. Na nye asovise bia Pentecost na Roma sorry. Eye modi emo sorry den. Eye te say ni paka clay ya na yeshia. Nti yeshia ye wo nchechire bi. Ho no ma yeye. Chamenya na ko school. Na mku school. Na ko sa sorry no. Na me ko. Na odo hu ko gura sa ku num. Na mo ni pa do be say. Omo minim omo ne de. Omo minim se nipa esimesisi na modi mi wura mu ne de. Ne nipa 3. Ti na unim se no mo ye. Na minim se sa no mo ye bat. Na minim se ye skadru. Na ebrebe na hu se skadru.
ɛyɛ berɛ a ɔmɔde me kɔɔ panyin ne hɔ no mo na ɔma anka kyɛ sɛ ɔmde wokɔɔ pani bi a ɔno yɛ sikaduro hɔ atam na medi ɔm akyi ɛno mo kɔ asɔre no medi ɔm akyi no mo kɔ asɔre no ba no mo fa me nkyia aman no nti mu kɔ asɔre no asɔre bi hɔ na wuro ne sɛ wei ne Nyankopɔn de yɛde yɛ adwuma wobɛhu ne ntɛm koraa bia mokɔ no bia mommɔ Nyankopɔn di hɔ ne ɔmo yɛ nyinaa kyerɛ sɛ daabi wei deɛ monam ɔmbɔ Nyankopɔn din ɔmo bɔ Nyankopɔn like ɔmo yɛ asɔre sɛ normal churches ne yɛ no ɔmo anya bibia ma hu sɛ no asɔre a mekɔi ana kɔ wei deɛ daabi yɛ Nyame kɔ so monam ɔmo anya bibia sa mahu until sɛ yɛkɔhu man no nti ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo no nkɔkyɛ wo mpani ka no kuro ɔmo yɛ sɛ wokɔkyɛ mo pani na pani na ɔyɛ ne sɛn asɔre pani anaasɛ deɛ pani na asɔre no ɔnyɛ asɔre pani but saa ɛdii no ɛna ma mehu sɛ life see no mu wom bɛsɛ mehu sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo no kɔkyea hwan boy no I can't say modin me ka sɛ bodin isa den ti kan kro won bia obaye no boy ne baye no and was a boy sini ede you sini say omo dwone okotizen sama no di afie say na bosome say ekonum ana asoyinum o na mako almost 2 years I can say 2 weeks na what you mean mako be 2 weeks okay ndi achi no mo ka che o say no mo ka kire me o like say ne ye o kan boy ne kan nyina kire me this no me ye den eye na unko shia papa no na mi kushia ana wo nwa na nyu krankwa ana wo nwa na nyu krankwa kazo pamu ka che o say ye de say ne ye ntempa no ko fim na ka okọ gawo how anana sikanibre na sikadam omwa na me no mu nyina boys na me no like omane me koyi nyina omuska but oman kan che me say before say bia obinyeska no e bia o ye sacrifice na som pam ka che o say one na som ka che o say yen ye practice occultism omuka che me ana wanya ose man bitima aboa me amanyiska but don't say yakwan paso ana wanya ana o ka so bitima aboa like obitimi di me ahu man bi ewo masolini obeboa amanyiska but arata no wan kan che me say bia adesa medi wiba anasa medi we dey eba okay yan trust omo so an kan che me say omo koye bibisi anasa ye sacrifice bi say but don't so me is man for no nim omo ka kire no nim edi no modi mi ku hu man no mo ka kire me okay nti wa ko gra opani ni ho de ne see na say fi na mo ya so mu ho na dabi by fufro dabi en onu ni yan trust ti ni person do ko e me was me kan wa yin patre okay trust you too ti kudu ho no no na mi ku hu man no na ye kasai ti ni next day na me koi mine baako ane mine baako pene koi ti ko no asemo ka che me se e bitimi ayi se dia bese mi sabron san dia me maame minua ba ana me na mentwisu baako na me ka che me so mo da makoma so mo de na ko Facebook se na ko hwa branch ni ko boy o se onfie aduasa na mfo de na ko wura bia ni ko so wura ako frɛ suma ne nsama foi bi ye fa no occultism no ma se ohuna mane o da wona ne ma ehunu ne pa ti mo de na ko Facebook na o HTL page na insha 104.5 FM na o hede ko so na so de tu wonfo ye ntu anko no so nti o ka che so be so si abrosan a o hia den den sim sabra sandia o hia me maame ene me nana ana me nua ba na me ka che so mo do mo da makoma so ntimi wonfo mo nye de Emma. That's more catch me say, she seen menya abi wurama wie.
Tada says conform me son of Kayano. Made a back obey beba. And I say, me be man a catch will be say, Sina, my beya will be kume. Fine, at the chrono, at the chrono so eba. Suman of frame amino. Say, do woman a minescano. Eba. Timmy, me decided say, Minye, sir, I can't say. Sa sacrifice on Pesamian, Minye. To Pumbi and me, I'm meeting Tibede. Ebe Jimmy crowd, a didn't crowd me catch a man say, apart from Nipano or semi for Mumlan. Intimate me, Uncle Sankasamin to me farm me 1 day, and you know, catch me say, Davy. From since then on, since then on, me chasso, na me nkohubi. And a boy no more dim room cross and me no more nantibium. But as I didn't a catch me say me nisino, I'm a seminiano. At the corner person for so and me ye. But Yamia do me bar hasino. Me if you can go benino. Ya manasuka. If you can go benino. Na at the crony me eba. Nene meba. Ba ya ba hana obon paye mame minim di si de ma hu di si e. Omo sa se bibi afiri mu. Eko. Woko pani ho. Oyiso biso si abro san se onamfo no mu a eto kasa. Ohia o mame, onana ana onua ba. Wa nyantum. Na e de na space ne bowura o de wo yadwuma. Ana o hawo. So wa nyantum e se ko bari. Wa nyantum na ho de na si e. Not when who spirit na one out feno. Oh, okay. Miana. You book be so I ready. Opesa oba. Opesa ni pano spirit ne ba. U ready sa book no. No abana adia open. Okache na no ayama. Bamena onye bibia mama because of say domo ka semenye no semenye ya untimi ne bibia ne de emame ana kan say mine na ofre sa spirit no mama no in Shiraya fan ya so gane ya sem sisi asem ne ya asem wi tika say ya asem ya asem tika de ombia enfa bibia nsie Kasamitio. Wan yantum. Unku mame. Na de dabi. Uni abanso anya de abeko no so gokuno na kwa sacrifice bi. Nso sunsun ko so edi so edi wachi. Apese kunwo. Gentra. Say I say wako bosom se okwaje aduro. Na wakona washem lama ona akase emla odi mintimi no akacho say so bitimi so ntimi wo free ha obebodam isana koye tini pano na madikan are requesting like what di kan di ne pana eden ama mewie Kasamitio wadi kan di ne pana ma mewie awase menene na to ne beboa me but sa sacrifice na no pese me ye no na me se me nye come na first ordinary mao come na first ordinary ofre a saint ofre matiasie o ko ma no ho no me giri se ho no de sunsun no wura mu ana o che o first first spirit no e book no de ma me Only di kama ni bae. Offer ma ohu no. Oh yes. Na mo kwachia no no. O se menu kwachia no. Ada emnanta no ko no no offer ma ohu no. Yes. My hwema na se nsu. Na da ho. Physical say. Opie se de ti we.
ame kwa me gom yo ha ka me huni bi da bi hu e sunsumo de no friend ma woni sunsum ni kasai mene ne kasai gobe na ni de ona de jema ona na ana say man no mai no mai ne de na mame mai ne de mame no ani na o kasa na say usuru bibi show so bibi an so o kasa bibi yawo de ne ko so o kasa no jai o ye na do sa bo ha e dia Go Facebook insha 104.5 FM kono ko hedi abranch oti awoye o kasa na o jai o se ayasemu no nsa bo tebru so o de ni obi sie insha ne manyina asie hu na kan fa so abebo no ayedin ti wan hwe ya manu susu na so wan hwe ya tu no kasa bi ade chi no an sorry America ka say sa ni man demonic spirit amde ya juma anya motia ne abosum ne bia ene me ka mo ache ho ase wo di agro wo bako nti pamu ne ka afa de minim nya na makana de mitima ka chewa na makana adene wa anyi nche na ntum nenso wa chewa kan fa so be fresh spirit no disa wa chewa se wo ye ne ba ko mi nsa na afa so a wo de be hu spirit na obede ne ho di akyerɛw na no oba o pie nsum na ahwem na se da ho ana obere ni mu nso se en frɛ de stand kra me fini me bat oba ma hu no oba ma me hu no ba isia me ba ya bɔ mpa me ne de me hu ni bi but en ka se ko ojo ko no jan kwantia me ka se ko bat me ka se minim sa enti o ka se ono ba ya adwuma na oje tum na o chew kan fa so we frɛ no wa frɛ ne da o ma frɛ ne da ko be no ni die tan so ngi na kan frɛ no first day me friend no first day me friend na mu school e dey na man di book ni ma me no and na mu school ana o ka jam so on pe bi nipa e wo ho ntimi free school este junction e ba so ase kasa mitio eba so ase ena me be free that was the face that me the free no so no then okay sa daddy ni e afena makuhu no ana o se me free na me read book yi na me fan free no ena mama ye dey me the free no and I say, "O pese when me adwuma," and I say, "Aye." And I say, "Mo abe no pese like, mo abe no pese o fambo ame." And I say, "Pese me nyeska." No see you. Ono kaze scan ko ano me say aye. Na okoi. Tibe ne man time. Asana oba be ka che me say, "Sempe me here scan e dia." And I said, "Me de mammy no, and I'm nane, me know about it. Eba." I'm so used to the minting yet. Yes, a moko, yeah, my introduction here, no, or some friend or sarcasm can actually. So, mammy, unia, and I saw Nana, Bakubra. And I'm seeming to me. Not soon to me. Didn't see her. The sea horn mono, eh? Not to them. Not to them. Who can boy? And I say, "Oh, my warning." That's why they. Okay. Me make cut me piscano. No, this can come on. No koi. Tell Chirino. No, bound we can say. Kwasi. Uncle frame on frame kwasi. Kasamiti. Na obumidi. And I say. Candidate, any other say. Ye ni see. I'm saying no so do mata makomaso timi dey enye timi ka timi nye no na wakani say na ohame na o confuse me se minye te chena medwen hu di na msi dey bi timi nye dey enye
na ɔsɛ wo no wafrɛ me wo sɛ wo ne me bɛtena wo ne me bɛyɛ adwuma ɛna ɔsɛ me na mafrɛ no sɛ me ne no bɛyɛ adwuma nti deɛ ɔno no bɛka no ɛna ɔsɛ meyɛ dɛ meyɛ nti didididi mu a tena ɔmpɛ baabi a nnipa wɔ bebree mmeranteɛ a asobrakyɛ maso dendenden wonya 90 na ɛyɛ dɛn wonya 70 na ɛyɛ dɛn wonya 60 na ɛyɛ dɛn no yɛbɛkyɛ womɛti de aberanteɛ fa mu a ɔka na nwunei ɛwɔ wiase mu nsɛm sɛ wɔhyia 104.5 FM ɛsi kɔmmɔde akɔ Facebook ebia wɔ biaa na afei wahwehwɛ nhyira 104.5 FM wokɔ a yɛbɛkyɛ bɛhu deɛ aberanteɛ ka nyinaa na wobɛte bi na so yɛto wo na sɛ kyerɛ wo so kɔyɛ bi a ɔyɛ ahwɛ yie ɛbae maame ɔbebreyɛ nso gya to a ɔde akɔda yi wɔde ne nam aso yɛn nti asɛm tie yɛn nto nkɔmɔ no so ti saa ne mhyɛ nyina wanyɛ ntum sila wanyɛ ntum sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma no ɛsɛ na ogu so ɛtaataa ne mo nipa no a ɔfrɛ sunsun mu a ɔno ka kyɛn sɛ wei deɛ ayɛ den ti kwan bi obɛtumi afa a ɔbɛgya me no makɔm baabi bɛ microphone ma me nipa no ɔfrɛ no maa me no ɔno ɔka kyerɛ me sɛ ɛnkora akyɛ nipa no ka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ wayɛ deɛ ɔbɛyɛ awie nti ɔntumi nyɛ ɛho hwee bio wayɛ deɛ ɔbɛyɛ awie ɔntumi nyɛ ɛho hwee bio ɛma boys na ɔmode me wura saa de nim koraa no me no mu di ho nkɔmmɔ sɛ seni ɛyɛ dɛ ɛyɛ me but ɔmo no ɔma nyɛ ɔmo sika awie ɛna dɔm bɛyɛ no so no ɔma yɛ awie nti na ɔmo mfa ɔmo adwene ma me nti ɔnamfo no wɔ sika paa ɔmo sika ɔmo nipa sɛn ɔmo nipa 3 deɛ ɔdi kan deɛ na wayɛ wasi aborosan yɛtoa so mmienu ɛna deɛ bio ɔtɔ kaa ɔdi so nso ɛ ɔkuta kaa 3 ɛtɔ so mmienu nso ɛ ɔtɔ so mmienu so no ɔno nso wɔ sika ɔka ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no so no ɔno nso asi dan nka mo nyɛ adwuma biara ɛno a nti bi na wopɛ sɛ nka woyɛ nti ɛba sa wogyaa skul anaasɛ wotoa so sɛ sɛ wokɔgye sunsum bɔne a wotaataa skul no deɛ na ayɛ on and off wontumi anwie omewie bana wo sɛ ɔma meka sɛ taxi driver attendance ɔse ɔma me sɛ taxi driver mewie skul ansa na ɔma me taxi ama wo ɔma de yɛ adwuma ɛsɛ adwuma wotumi yɛ adɛn wotumi yɛ adwuma no things are knocking things Pacho Devi. I don't mean your man. We took a makonum sana mabada. Utika no konum sa. No mabada. Aden. Spirit ni enyao. Enne na wajame. Me ba hadi. No, me say, what the man no so mfa nto nche ne nto aso. Na spirit no we school taxi ni nyina o kanya no how come back so oh so wase me na ma frɛ no sɛ me ne benante nti ni tembia no wo me ho ni tembia me ma frɛ no o me oba te da so no am sisi ay kasai da bi sisi onya ma hay na me kan no da so no nam ai free fee ba nyina no ne me ne ba kan ko shede wonim onim ese unse kan ko shede wonim onim minim wana ka tell obi an kan che but ono a kasa ku microphone straight na kasa particular no or the match 2 times odo wa hwo mprenu e ba ne sen and maybe na me year adwuma na me pon ya me banana obetana kenya obetra kanum wow os tu sti ano no chini si na kan hwe ho no
Live, I just about so in 104.5 FM. Ewiase Mu Nsem. See, soon more the headquarters and ends of the super ahimfie. Need a jausu. Mapo kuntunchi. A boy here, Kumanana, Wakasi Biltuba, Kwame Gong, Jatania. You know, baby, and we went to the Carnico. God bless us here. Now, you couldn't come out, Simodia Bar. And some who do they say, you know, you're from to the Mount Swatibi. You drive home. Wait, yes, you got them. Down, yeah. In she riot fan. In she riot fan. She riot fan. In she riot fan. I hope you can see me. I'm a friend, Channel Tears and Western. Bro, I'll see you. No one in a chair was a season. I bet the over to you now, but Johnny in our way. Over your sabo, you put me better so you can't see. Couldn't be. If I saw Sicadia, Nemo say a drew bata one asem no. Sicadia pa. No more drew bata a drew bata Ubenyasem. Live on 104.5 FM. God bless our crowd. If I saw be to me can go Facebook. And God bless a check. Fete so me who Alefiana. Alefina. Okay, my krabani bentoa. Hey, God bless. No krabani bentoa here. The go ya mesa o. Baba de obesa me. Mesa o studio be obi anwa. Ayo. Obesa come gong. No se bentoa ni krabasi table so ewo esi ha alefi ene nioma hodo ayo me yena we de dawadawa kuka wa ha na ye be die honkwan ye be die honkwan. God bless my kwaba. Now what to say? Adomni afi ye da obodi na say. Chomni kan ko Facebook insure 104.5 FM. God bless our chance and so obeche edro kwa. Oma apo kwa. Timodi ko Facebook ko hwebi kankan e ma no ene mrantie no. E se nima transmographer pa. Ti God bless our kan na nyini so obeche kwa ko se be die e be nima dupa e de kokumunua. God bless. Enema nyina anatomy na amansan etio. Ene kra de ye nche ye boni tew. Okay. Anse ya na me bla ita kan say ye chade free adwo we ya ye be ya na adesua ya ye bisuan e kom say manchia me chia madofo nyina titi obi oba God bless eba center nyame adum onkom fa ya le bi anye den emma nene me be kire bibia ka kire ye nuam ma no ma sebi nyame adum mo amo fa afuru awo obi be kan say die enti na ye kan sa ene ema ni bebribi nyanyam eye Bible say ye ngoni ase no le se poano anwea na problem wo sisi ya ne ye oba bi wo honema onyema no wa hyempabo bi ye fe ne hill eto no wapa te se ye kan se menken to no zepen ete se pen na a reason no mesrew eno edin sem bebribi ba etimi se nyinsen sa wonyema atam se mpabo eto wa mesre ye nuanom ma no ye nyai enura minimini ba bi hia wanyinsen abosome miensa de gon se mpaboa ana na wo ne private car nti otena si na na wayi mpaboa no otena ne car mu ana asa hye se mpaboa no se onante akọ na ade ne bubusa sisi onom se duro no ejai nti na oka me bisa na de kronti a na man yesa na bisua de bi se no ene me so meka bi a kire yenu anu ma titiw mo pa wo ana wa fa nyinsen mpaboa eto wa menhye wa wie ne me be kirew awo mre na ma kire wade o anse de gon kan ene ma heda atoto kakra bi aba am se obi a wo tena kurase dade wonim ntomago aposin first ne de twitwiri yesi ene obi wo kasa gu so na nka bi efi nanim ba no
me say esewani se ka kiro enti ntomago nse yesusa no obi a watena kurase dade wonim na saa de na ya hodo miensa ba ko ye asawa eni ene wutimi dua no wufie de bia me papa sikafo na nyame adom mu fie matuma sisika abo sika tete esi mu fie kama na asawa utubia utimi dua awu fie eye no ma bebrebe na mre nti ya na mentimi nya kwanche ni nyina wei wo de bon suma yesusa na obi a watena kurase dade wonim de me ka bon sane ye de twitwiri ese na wo sia ye fita ene esi kura nia hode ma sebi abo bi dom pe kura no ye jama obi a wonya 64 years se wo nwi pa wotime nwe eno danchi ana ba ko e ka ho pa nie ye fe ne boli 3 e gon ze ne me ma tete ni o ma pa boli 3 ene ni maburu bia ba em se ehye no dos ntu de me kire boli 3 na ya hodo miensa me hu se company bi kura ye ne president aba me ya advert but mumu ye sua tete ni o ma ye na nanom ne o mu dia na eboa yen me na maka o studio use me say be kakra me fa mna nche ne mabawa o pese wo sua bibiduro a me ni wabro me so ekuro bi da wo ho ekuro ni yani ani address kuro ni ye mfa duro ni ma wo se kofi da bi age se address kuro na ewu a na ya ye ne ama wo se bia nansa bia na wa ba address ba ko ekuro ade bi atwaw ana bibia hono ama na ekuro fa bra bedan God bless ba center ye number ni 0243 64 18 60 de gon yanko tigo no 02777 yanko 444 yanko 34 medasi na mishaw so saade we nyina na ye nananom ye but ne busa se ede ne de ba sisi ya tititi nyoma no nyina ya to mu nkradedua sei me nkradedua me dia sei ale makoma ko 30 ni hu bia chefa nkradedua ne ahun sei ya tini sei ahun de gon anu nsuo na eba no hu e ni sei sa na efira huro onim nkradedua be nkradedua enie nkradedua ni ya de tin nsuo ni sai de bon ye so de bon sa ne de twitwiri ase ye sia kama fita kama na me ade we ya na wo kanisi a wo sesa ne o ma ba nse obi a bentoa ene mpredo do sen ye say ma aita bonzi mpacho onyo otimisa ho oba wonyima otimisa aita bonzi oba bra wonyima meche odru aita bonzi onyem nti God bless otimisa na bentoa ne bonu gudei on se de gon oba bi o onyinsen a ekobusimi mienu kompusimi miensa na start ye se esu bubu na ese no onyinsen nkase bi titale form utimi de sa aita eso otimisa me ni abroda me so ya wo obi pese wusua bibidro bra wo pese wusua bibidro ye ni abro nko ba bia na be ma no sanso so ye so ese wutua onim sanso ye sa na me fa de kan se bi da kan se me wo se na obi won so wonim sa obende yetimi tua duru ana se obenum ene ese obi a ma irin sa me kai se me fa da kan se bi Dr. Mr. Boyti wo se enye obi a nanim asa wo se edo obi a wutimi ye dai utia anase obenum but nka first part dey munse meka no meka se mikodin semoni bi me na anase obetua me dan ma na fie because ene utia obakra na uchi obi ba na utia na wonya asem obeka te se wase wo setua ne ba ma me eti me sira ma me ye bibiduro ye kire tete nyoma na me be kire wo secret ene ye wo siram ye ni asantimem ye ko siram ka te wo nua bi se won twimpe na fidie na Nhyira FM ye nua na asem nim se nyambe tumi ntine ho beto no ni bacho me fe asabro fudin ye konkwesa group num konkwesa group on Facebook hiti Facebook se sia Nhyira 104.5 me fe asabro fu asa ebeba bento asa na making wa obetuma sakura mecho memedru wa betumi ehu obetuma mecho memedru bento asa bento asa ne brof anya nyum asa anya nyum bento asa anya me kan music ye kan nyum ye kan bento asa okay utimi kan memedru no uka wi a ka kire dagon uye oba so na wuni atenkan ka kire dagon be jedro free mesrew akure bi da wo hu akure bi ato se wo kwa chi unufu hu obo hu ba bi ato wo pese kwa na duru de bia metade kire am se me no man na me table no man dosun enie ana DJ Kenti so dance ana akure nku asabro fu so dance enti wodi beye mu kakran sa abon se be akra na ede na ahye me fa cho mami ye bibiduro on se me de alefi aba ha na be che wo de secret a me ufri bope ana se wutwa bope wie na wo kwa ehwo na anuane papa ne den ewo enye anuane bi a mentimi modin ntimi kyerɛw me ba afidie so me pese ma hu anuane a yedi ene tete nyoma ne ye on bento we ene koko bubu nkofogu first bento we ano ne de sedi pa be 30 o se kwa me o se dance your bottles okay what ebi si animal what okay edi me kyerɛw de on we na yetimi de sedi pa makoma ko 30 uwie okra na na bitimi besere asimpa kyɛw eno aso masi uwie o bento na megidi akosa me ma e bote nka bento e si asa bro fe nka bento e bento de gon da bi om si asa
Ben asani eka yu ye ben to na eka. Ayo. Yesi asabro. Yesi asa. Ben to a wo de sa wati tronie. Ye pese bebodi. Tronie na bra beje. Beje droma ukrentimi si usi. Yesi asabro. Na ye sa no ma we nyina na ye wo ho. Enti ye ho ye se ale mbetro ala fi dwuma edima nipaduo. Na dawa. Ene me se me wo sirem matwa bopa wie mawura sirem matwa bopa wie a de aka nyina ye krom sirem free tamale bope sa sandema na blongo wale tunsugu befa tongo befa shega na ndori sa befa chana boko zibila omuni an ne de abesi tebru so wa hano tina ahodi wo ho no etina me kire wo se ahodi wo sirem secret na me de aba na me de dawa ba e kama eti ma me ye kama e kire wo kwan a ukọ hospital na doctor kasa wudi hie bi ni muja upapie ba nya stroke e da debuti na wonte aso abedan God bless eba center hwe ye ne ye kan ye nua no mebrebe ye nnuro ye nkondami obi ade ba ye ba firi so ani ye kire sa ade we sua bi na fo ha ade we ye friend kuka ade we kuka duma e di me de go ye pa die wo ya ton wo kuma sia ne Ghana ha no enye die wo na ebu ha no die wo pa me be kire e ya hodo mienu wodi hie bi nya stroke ana wo se uni moja wo ya suro ha te se sebio mo fa ncheme anwira fita aduane wo na me de ato no wei ya fa na atoko fra ne nara atoko fra ne nara ni English name no de atoko ba atoko wei omo yam de saa ma ne fiti se de yam aburo sam ne de so no wa tai ni nsuom na di be 4 days ana 5 days empro ebetima suo 1 month nti osa esam ne guma no wonum saa onfra ne sabo wei ye de pito anu kure ya ni we nyina abusua baako nti kambo ma me kire okoko ye wotimi de ye koko wotimi saa de ye kan sei millet tozavi na udi omu ni wei me matena tongo abontin so matena sandema abontin so me hu se omu ni ani omu de eye wei disa woto no obi kacha o se die wo a menka se die wo mu kana ha na nye me pacho tenie ba wo pe the best wo papa bi anya stroke wodi hia bi ne nsa twetwe no sa wa yetitiriti se ice burger we dobless don't you know menka se mema nyina osrim ma me kire o secret me da me yesrem guy pa no se mema nyina osrim don't me srem di pa this secret na market de gon hwe aduai o mu fa fertilizer bi anya me se na me wo we na me ko zibila no sandema we no mde I left finini we no mde o tibi de stew am say na manya lips nyina anwie sure no sule so wo ho okay we ya alefi okay alefi we ya wa wasi ufie awie utimi de na ba no gu ho dua titidi fire stew we me wie ya kire no papa wo me kwansem eti sanua ne we ne omu di a wo de ha omu kodafu a na hwe ne funtum asase ne wie a nya ka nyina ye noboa wo de gon beko na na je beko pa wuli beko ye nyina mama mu nyina mfanse nhyira fam ye nyina general manager mu nyina beka woni akodua enti omu dua ma noboa o metuma dua ase be 50 acres na omu nya hoden because omu nua ne we dawa enye bibia o e dua dawa ni dua eso te se kosua yoko de papa na me ase tu nim kon ya dawa zongo na dua ba no tidi wi a enu kuro mu sa de cement omu de kwada ho me na me da tamale me koda ba bi de lamashagu sada na me da lamashagu ana me tufu betra pon tamale na omu di sa dua we na eye te se cement no omu di akwada no ho na ete se cement pipa na ye dendendin nti me kire wo se omu nua ne omu di bebrebe no ena ma omu nya sa nua ni we wo de oba benya tama kire nti owie no sa nam we ena na obawe enso obeka sa adentina esire mo mo nam sei na ensesawa no mo we obesi ni abewoduom no de kuka ne nkwan na ye de afra odi hie bia nya moja na moja na free no ho wanya wie no bia ye se free no ana wakọ cheke ye se doctor so oni moja ana wo panyinsen na wanyinsen na wo moja so tia me ma o secret e kuka ne wo papa na se ni nua be ma ne we ayo ane de ene obi anim eduru kwasiara utimi se ayo ni deeper de ayo na me ma me bi na ma hyegu ma senhyetu na kire me sa no ma wudina eti na wudi sa nua ne na ma wunya hodene na mi bi sa se anyambia aduane sei na wo so la wudi anadwo sa mle abo 8 o'clock obi bedi fufuo no ofo ye kakraka wo se wanya sikafuro utimi nante from Kumasi Mall ha Emma Stadium utimi because onye exercise obi wo tongo betuma fofo mfra no ofra big boss no aba besi wo Bodyguard Bonti 02777 thank you 444 thank you 34 02777
44434. God bless no man. You Kumasi City Mall. We don't do more anymore. TV3 or office. Yeah, when the chi. Mammy, so we had the be with the China or so some. Now with the what bread and that's when you want ma. So send the penny in Alphabet Bedan God bless. Say your crone too. Or pampamu a pa. Without young chromo, we see what was in out to tune. Then a bar me buy a pan, me buy for Diani way and a metro. What the idea be a china or to us, baby and your new form idea and could chant tontine. Say Yamin Kua. Atiasi for brekwa eti me catch o se bra wo da open but trans God bless me person be environment na me suasua de we nti God bless ye ne den na be hu nyankopon de nti e frɛ God bless no nyankopon no de se adwuma we che yen ana ye maame no be papa mpanifo so yase ne ye di dwuma di ti ye ba ye kire nuane obo no de nasi fom si ya wo se ne na ne wonti ayeti awo bebai ahotutuofo hu na mane eti fra bedan God bless e ba center na wo yo ba ne ye frɛ oba na be ma so ye frɛ oba ma Mammy more secret me mom number no atina so abedan God bless Eba center. Me kwa na be fidie so am so nuane me ba kra de go me say God bless afide aginsam. Me say on abokra gan bi. But me mo hu say just say ahoden ye dey e wo sirem na ntwi papa so ye dey e wo sirem. Enti me kire bi nyano frafrafo nya toma say na ba la wala o to na sum. Enti sa nuane wei e wo sirem sa nuane wei nyina so so nim omu fertilizer no. No fertilizer was may come way away. Then Chienu caught a janine now. On funny sanka. No, a time yam and a cakey. Oh, we are no funny saying what peer with them. Miss Anna Namikaza and Mammy back on here on a blungu. Or peer with them, see, I warn near the about Brobro, so I won't say near two petty assassins, net fertilizino, net fertilizino, net amassasino, and young dinner, and we are so associate photo, and two consassinate the war to them will be our name, the woman so assassin down to dear Miania, and then I made Niani, and Predut was saying I would didn't nearby. Maybe some question. Your number is 0243 64 18 60 0243 64 18 60 the one madam will fetch me eti me sro ma me can say ya na mahu eti mo ye hia tete nyoma na ye eti na ba ya na me ya peprensa me ya na ma ya bodi me ya na ma ya ofam me ya na ma ya acheke na me ye we nyina hyeto na me ka say me ye me nya confirm me be ya ba studio eti ma me e fa wo ya de ne ntiri ma ne nya oso asem me na me ba me betre say wo da na ya de bi kura ti shows na wo so da eboni a nua me bubo odin afa bi dwal ne call baby eti fa ya de a wo de akini ayo oso asem bedan God bless Herbal Center na be hu nyankopon na nimu nyam na doye me da obi ase de go ma me chia me doba pa ba kwante kua o UK akra ni di na kan say odi ni graduation bi na nye yize kura obaya sister ba na me sure antekua pa akra na maka me so obaya UK first lady ona be set record of the whole world enti mo ma yensua tete ni mo no kura ketewa no wo se uncle me ba be sua bibiduro na wote ha na e ka bibiduro asem na wonsua wakọ obi onu obi ayoboni a enye God bless for ti yade ne jade dako ene saw na mo ekwa de nkakra me cha me boss w say ensi Ghana forces for nyina nyame show bibia yo God bless you go show so that's na nyame adoma beto en komo so okay we ya abranti be no so ahohom ba ko be say de oho tete no huye papa mu ti kakra ni twa hom na ye ba ye nua wako practice occultism no ya twa komo so who ti Ewiase Mu Nsem waja tansema bo so ensure 104.5 FM Enzo? What do you want from me? What else have you done to him? Speak! She riot! No! Oh! I am! She riot! Speak out, all the I will kill you! Kill you! What have you done to the family?
a nyamedia ma won eya haban ene dwuma bia edie saudi ye awo akwantuo promise and fail wadwuma na ayebasa ana wo yobema na wo memayo ayemre ana so tutuo na nkumabo a ene ehwe the healing trees of 7 stars sa wo bema no awukodo to ye nuanu amu abrochire a awo nti memayo ekofom wenya abosonson eya haban mu nimdia nyamedia dum won se wo hwame a subscribe na like the healing trees of 7 stars etifa number no na frɛ na wo ha nyina to betwa yo ahwefo Say dear, Insure FM, Edin Yesi or Ghana, and Ewiase Mu Bia, Tower Bubuano, and found a baby hour in your basic beer, and Manu phone so. Ye hear so test NF, Echo 8787, ye veto 15 pesos per udem, ye Kwasu beer, yet Manu phone so. See a good Mu Nsem, a Dread Mu Nsem, and Niji Mu Nsem, and I knew Biano, yet the bro some procra. Insure FM, a one day. Say dear, Insure FM, Edin Yesi or Ghana, and Ewiase Mu Bia, Tower Bubuano, and found a baby hour in your basic beer, and Manu phone so. Ye hear so test NF, Echo 8787, ye veto 15 pesos per udem, near Kwasu beer, yet Manu phone so. See a good Mu Nsem, a Dread Mu Nsem, and Niji Mu Nsem, and I knew Biano, yet the bro some procra. Insure FM. You love what I'm wearing? Come with me then to Gamel Clothing. Let's go check out more. Guess who I just spotted over there? The man himself, Gamel, yeah. I'm the CEO of Gamel Clothing. So one person was shot at now you're confident. Now we pin now one person but you at now one who say one banana. There's only one place and one Gamel Clothing. Your variety of designs. The OPB occasion Ben Aoko. Just walk in here and you'll be sorted out. If you want a very good African wear, this is where to go. At least you wait to me after my time there, and now they are judge. All right, so now you know where to get everything African wear. Gamel Clothing. That is your ultimate brand for African fashion. Find us here in Kumasi at the mall, Kumasi City Mall. Look out for the shop branded GC or Gamel Clothing. Give us a buzz. 0557 925022. You can otherwise link up on 0247 210805. Gamel Clothing, the ultimate brand for African fashion. You love what I'm wearing? Come with me then to Gamel Clothing. Let's go check out more. Odofo a wohwe me ye frem the great kumfa minua bema wato bibidu ato onya yaresa wo a wohwe me wo na me ne wo kasa no se wo yare a enche se wa wieye aba se ahokire na da wo so a enche se ebe da wo so akwa wieye se odi abanbosi aka ana se court case wato asase na obidi konti kwan bi so eje asase na firi ho se odwen se ebia wo abroche nti untimi metwema so ana se wo twema so kra onim se obetimi di kwan bi so agye afiri sa dabi maba ama emfa hu se wo amanone ana se wo African country ana se wo Ghana mamu ha media ne se mihia udin oha obi a unamu no die hia ne se obefa me number no na wafrɛ me wo ye oba na wasinu mu di watem wakuma nu mu di watem awo nti emfa ho ne mfia wadi emfa ho ne de doctor aka
woyɛ adwuma sikasɛm basa skato sama na ahye ne nyina ehuhu mu asɛm mo am wo company kɛsɛnkɛsɛ a normal age agunu ka hu sɛ bibi ni hɔ a anka yɛda yɛntupunu man si fie ma ɔba sɛ ɛno ano no ana sɛ man toka ma ɔba sɛ ɛno ano no woyɛ wɔ nyina ma ɔba na edu anadwuna wantimi ambɔ adwuma ɔba no ɔmu sɛ obema no awu ana sɛ emu ayɛ mmerɛ ana sɛ esua ketekete jenny low sperm count forget the doctor aka forget no so dodo a watoto bi mo ha na mo afrɛ me na wo se ma to nuro sa enne gumi dam ha yi e wa burukyira enye adwuma eno kura na me mpese meti wo nipa a wato nuro agu dam a enye adwuma paki frɛ me na me nkyerɛw aduro so wo hwem sese ya fa me number no na frɛ me na me ne odi nkomo wo betimi afollow me e wo YouTube Facebook and I say WhatsApp me da ase ya wo abrochire kuro bia so a wo hia abiduro alaji konfa aduro bia no so wo frɛ ye number na e wo UK ye be post bia real e wo be bia wo bia o me deliver na ba wo fie so wo pay ni DHL so wo pay normal post ye betimi e dia real odofo a wo hwɛ me ye frɛ me the great Kumfa minua be ma wato bibidu ato onya yaresa wo wa hwɛ me wo na me ne wo kasa no sɛ wo yare a enkyɛ sɛ wa wieye aba sɛ ahokyerɛ na dawo so a enkyɛ sɛ ebe dawo so akwa wieye sɛ odi aban bosia ka ana sɛ court case wato asase na obidi konti kwan bi so eje asase na firi ho sɛ odwe sɛ ebia wo abroche nti untimi metwema so ana sɛ wo twema so kra onim sɛ obetimi di kwan bi so age afiri sa dabi maba amount emfa hu sɛ wo amanone ana sɛ wo African country ana sɛ wo Ghana mamu ha media ne sɛ mihia udin ɔhaw bia unamu no die hia ne sɛ obefa me number no na wafrɛ me wo ye oba na wasinu mu di watem wakuma no mu di watem awo nti emfa hu ne mfia wadi emfa hu ne de doctor aka wo ye adwuma sikasɛm basa skato sama na ahye ne nyina ehuhu mu asɛm mo am wo company kɛsɛnkɛsɛ a normal age agunu ka hu sɛ bibi ni hɔ a anka yɛda yɛntupunu man si fie ma ɔba sɛ ɛno ano no ana sɛ man toka ma ɔba sɛ ɛno ano no woyɛ wɔ nyina ma ɔba na edu anadwuna wantimi ambɔ adwuma ɔba no ɔmu sɛ obema no awu ana sɛ emu ayɛ mmerɛ ana sɛ esua ketekete jenny low sperm count forget the doctor aka forget no so dodo a watoto bi mo ha na mo afrɛ me na wo se ma to nuro sa enne gumi dam ha yi e wa burukyira enye adwuma eno kura na me mpese meti wo nipa a wato nuro agu dam a enye adwuma paki frɛ me na me nkyerɛw aduro so wo hwem sese ya fa me number no na frɛ me na me ne odi nkomo wo betimi afollow me e wo YouTube Facebook and I say WhatsApp me da ase ya wo abrochire kuro bia so a wo hia abiduro alaji konfa aduro bia no so wo frɛ ye number na e wo UK ye be post bia real e wo be bia wo bia o me deliver na ba wo fie so wo pay ni DHL so wo pay normal post ye beti Prophet Joseph Mensah mimi meduma me ya hodo mi na maka bom baako Angels Dominant masole fie ni that's you dear problem na ade ba ha sisi a wan kasa osusu se nyame aye e pa so mi diabetes na ba ha ya le na bo how many years ni pa chemfie nwotwe ni ya le na bo 8 years ni pa chane na ye o sen chirem kakra na amanfo nso pa so ye me no tese me na me ni pa bia na me so me so tia na eti nti ma me ko doctor ho odi me to aduro so da bia me no aduro da bia no aduro na ko so da bia ya le no kwa na e ko soro na nti me ko fom nti me ni pa bia me tie obo ba pa na me tie osofo Joseph Mensah ne so odi diabetes ho dance na me da bi me ko so fe so me say diabetes ye ya le bia ye ni aduro asie ntimi ntu ntimi ba na me se me ba be so fe no kure ni e ba ye no ma maduro e ba be so me bia so na e be check e ba ye bo so me pe na me ba na o hwe ma me no o se ya le na ye no ma me so ka kwa na me kwa ye me nwanwa me do to so 1 month ene first day o pepa ni o ahwefo botumi camera no betumi ahwe o hwe ha ma me ne ba na 11.8 ya di me to aduro so no na daase ye no 5.2 ni ya sure say camera no a capture ntima me hwe diabetes no on say
we check here first aba na ye 11.8 but you do to a blue aba na no 5.2 normal no pache me that's it nti ohwa obi o ha wotie e bia na the first day a we hu say obi ka diabetes ho asem die na obeka che sankrofo no ne me ka che mo say diabetes ya le bia ya le bone papa nti obi an fa na ni nkyere osofo Joseph Mensa ho na ya le na che te say dia nkroa utu gidi na mo nkwa ba we nya wa ya lista abra ya le ne bo wo no na wo na dia na na ha wo hu o ni pedua mu sen na wo te sen me ba amena So what do you want from me? What else have you done to him? Speak! You know who I am. Speak out. I will kill you. Kill you. Emode and on Insha 104.5 FM Ewiase Mu Nsem so more the headquarters any Nsem do so pu ahemfie abrante ne din komo what Ewiase Monte so what you nyane ho anto no ho yaya no enema hekeka ne ma things are knocking things mami adinachi what Ewiase kwam we ya futu adi mam nante nyina e mani bo mu ntanyo se mrante no sikadamfo no kwante musuo what Ewiase Monte so ko ne mami adinachi sunsun gusu etata no ehwehwa no caveat if you are and some more caution, Gozo, Abrantia, Kwame, Mestre say, I'll phone you be to the baffle because Yaka can Yadakope and fitting on the Nicola Tibias and Sukurmu. Now, one here and some do Belgium. Omudi kind a tone, kakra, Sensan animuma, one beton some one. Ato aduane amwadi we are moscato botom omutrase hu se won soso ebia wo de yase afefede metika mu me flexe me nam ha me kopema omo abema postcard no ma kire otwi na do omo namwa na kobase ma asem ye oda omo apebi ama eti kakra wani beba ho so no no ma wiawo ya wo kra aka se ugya wo machidia enyeye eti me de mesre se awufo nyina ntu omumafo enne mofra na aba no omu mpebre o na no na meka se me ma wotwe oba ma yesu shan ma konsupa enu achi no me kanya ko wie se me akasa me di mate ko fansa manfo ni nyina eye ekwan bi a ofa so a wo bresam fifra usikanya no obia ni sem ye onim se o se nesin kwasuro yi a enye kwanbone na ne mema no omu mpebre ankasa etimi dia mesra mofra ya moba se monhwe na monhwe e o se dia ehwe Christ a yesua no na na otia okasa kakra no ya asemo asem kro so a onka asem kro papa bi no wadwo ye fe na eja asem to kakra bia no ya asemo what the Sam Crow and Kawu? Well, you na ye, a Sam Crow still young kind. I don't know so that now, I ask some. Oh, a branch and or Donny Mammy. Or Donna, or Donny Yama. Because only the officer. Come you, Susan, sorry, I don't know, yes, you. Now, my dear, and did you send a crown, a woman when say, a branch in ya or door,
ɛma ne maame ne nana ɛne ne nua maa no na no wɔde sɛ ɔkɔ no yɛbɛka sɛ ɔnkɔfa kurom assembly man na mmra na ana committee for ana na busu apani ɛyɛ ne girlfriend akwam kɔde ne bɛkɔ kɔde ne kɔ da na kɔyɛ ɔno a ne maame ɔdɔ no ne nua maa no ne nana ɛhɔ no ɛna ɛbɔ ne ho ase daabi bedɔ mo dodo na kɔyɛ ne girlfriend a ɛma no mama ni na o sese wonam fam paa so ɔbaa bi bɛto ase no atwe mpena na akɔyɛ awareɛ ɛden wɔpɛ deɛ ɔte ka akɔ kuro mu na ne titam sa anoma na wabie nnwom si so na wɔdi atrantwie kura bɔntene sɛ kiebisa ne girlfriend mese nkɔde ne bɛkɔ kɔde ne bɛka ye medeɛ mɛserɛ hwɛ yɛ kan obi te fie ebisa sɛ eti aberanteɛ yi sunsum bɛɛ kura na abɛtena ne mu hwɛ sɛ ɔte asi kɔm a wɔkɔ ɔte asi kɔm ɔhwɛ yɛ dam no bɛhyɛ aseɛ ɔte asi kɔm na mmom asɔfoɔ no bi nso wɔ aseɛ hɔ no mu a ɔmo adi ne nto a menim sɛ car park no so wokɔhwɛ deliverance ɔmo bɔ no wɔ hɔ ɔmasɔ no mu ɔmasɔ no mu ɔmontwɛ kakra meanhwɛ producer mɔde antwɛ kakra ne hwɛ deɛ kɔ so abɔnten hɔ ɔmasɔ no mu yɛ menim sɛ deliverance bi kɔ so wɔ park producer mɔde antwɛ kakra meansa nka adventure no post motam kyɛ sɛ ɔmasɔ no mu ɔmo deliver wɔ aseɛ hɔ susum no sane sɛ nokora meɛhu kakra wɔ facebook medeɛ deɛ mekani ebi nya saa tumi we wa hwe no ade kɔte asɔre o onya saa tumi we a bekom no ade kɔte asɔre unti fante bobo dam hwɛ me se bi mu di bia tete asɔre so no nya nyame din no obo ho ni tumi no afra no na ono de ode ne yɛ adwuma no ɔte awu bekom owura hu ono so ɔwani te sɛ asɔfo ɔwani te sɛ akɔmfo ubehu anu ade ate asɔre na saa dwen na ma brante we tirim ne de minim sɛ ɔno ankasa nyame no ɔpa no no onye nyame bɔne na me de mesrɛ sɛ tumi bi sɛ betra mu na wo ankasa wampɛ ɛho adwuma anyɛ na otwitrɔtro etiwe sɛ 100% madness na woni pa mu a wanyam 70% we wodi twi taxi ya na me suma passengers binom wo ba na nipa na paita kodwo ma dwoso kono nko akogye tiche bia nyinam na wabɛfo sɛ driver ni no wabɔdam sɛ wɔyareɛ so onim twi no abɛtenam hwɛ wotrem no baabi adwene ne nam ɔso otwi taxi eti sɛ ɔfa we dropping na sɛ honhom no bɛtenam bia wo gyefo no wan we nyina yɛ taxi driver wo twi taxi hwɛ de adwene ayɛ na ɔkɔgye license no kora no yɛ hwɛ na adwene mu ana na no meka no ha sɛnka DVL okɔgye license kɛhwehwɛ wɔ adwene kyɛ sɛ yɛdɔvafoɔ ne nam kwa so abantie nka sɛ mam yɛhu sɛ bebree abɔdam ɛno nti wobɛhu a traffic light asɔpa ne wɔtwam ɛnti abantie wo gas wɔtwi ka ɔno onim traffic light ne krakra kwa me deɛ ne krakra ne sɛ yɛmiani na hɔ ne yɛwofa asenom ne yɛnana no ɛne yɛ ankasa yɛbusuafoɔ no nyinaa yɛntu ɔmfo ɔkɔɔ saa te bia wei mu no abusuafoɔ ne yɛbisa wɔm o yɛakasa ɔnkɔfa kurom anoma bi assembly man na unit committee ana ɔhene yɛse ne maame madam fo wasi dan atɔ kaa wasi dan kyɛ sɛ kwantia abusuo yɛse ɔpa aborosan sika deɛ yɛ aduro bata ho a ɛne asɛm no ɛno sɛno na yɛ ana obi nso si sika kankan producer kyerɛ mu a aberantɛ no ɔmo nso anka no wɔte asim ɔde ne ho aka wura amugu sɛ ɔmo hwɛ no abam dika ɛnɛ ti me de bɛnusi no deɛ mɛka ne sɛ nyame ɔmmɔ yɛ ne yɛma ne yɛbusuakuo no nyinaa ho ban yɛ yɛ ho ma asɛm ne yɛnte sɛ ate nkabɔ ne wei bi adom ne nti kwame amen meditate resta bebo ajama so bompa ye asema kasa okay universal prayer camp ahona kodoi universal prayer camp but serene atmosphere pa anya sam to ko bompa ya unu nyagopo di na kasa boko no ye apedi ama e ba cha wa jetia empobi kwaso ankase ajetia empobi kwaso pe na be universal prayer camp e ba cha nie ukwa bia counseling anopa no sia kosi ahuna no sia
6 a.m. to 6 p.m. If you be answer your worship, and upon our 24, because see every time and a watch night at so and I do no 24, because Ahmache no 9 and if say 8:30 p.m. to 5:30 a.m. Because be answer your church service, and upon our 24, see every time na counseling to us so the money na omo muni mu ada jeno my phone money na mo ka ho be we free accommodation na Facebook free kwa chichi ba no so free chichi ba no akonya be da ho free accommodation mo nshano so pa fa yare fo nyina akọ wona mpuncha chiro mo Satan Lucifer ne dom etata mo etete won fo nyina akọ universal prayer camp no menya won fa ho die odi for da no aye prophet Joseph Opoku chance wo kwa ma no enko she trousers bia enko yoyo bia bomodia bo duku kama wash water kama si una ase what you say na kwa ibia we peyo kama pa bomodia push of my no di for prophet Joseph Opoku enkasa ewo 0248 889-194 0248 889-194 and 0507 564-820 0507 564-820 omoni to mechanical universal prayer camp na benya ofa hudie agora mo akaba Mejismini na what to say yamiadu and there was when nipa ya sam ketwa ata wo che na heda wo fa si ni man ko yefie duasa wakopatise occultism yakasa yi wo tiasim okasa Ewiase Mu what is that sir washim amguso mpa agora mi tie nidika opani butie ye pa ene yo otene ya woda otefa amanfo mo trinkwa wuti shapa timba trinkwa hwe abrante no wakasa no enye nwa nakasa abahomeso ajama so kai afansan yaba right on shaduka I do sorry oba homeso asemoyi oba homeso sanse baby akoduru no etsem obeso waka antiminka nyema maye no ibu obeso waka antiminka na oya ade ba ko ye ne se ne maame nwua ba no ana ne nana no ano odo wo no bo mo ban ya na de bi ne kan se bi anipa bu a mo nti ase am say ebinto mawfie ti hu ya kan se ne bi da bi no tifi no kan foforo o ka se ma se sikwa wani tina ye ne ma mi tina ye abete ba ko woni no kwaji sikaduro ye so fa ne ma memra o se na me ma mi de so no do wu anya hwe na ni abi piska no ko fa so de ne ma me bako na ma mi ne ti ma mi ni ya se adoye wo ye man krofo no abrom ni bako ko she dem mo ba si bikunu no bako se ma mi na me bi mo ye dwani di ye se ni si asopaka se obande abasimpu ni mo hadia ade echire ni se oba wachima wakuri fichiri nti chi sai tedia kan bebe fa so mo muja ba wo bia ye no mara yiba ni twa be di twa ni siri twa no je se ne muja ma etiba wo so ni mo muja ma ba wana boy tiemu ni sai tedia yan fa ne ono ne ba ne mra ni chi ne ba num kokun ne ba o amene ba ya chi no wuye hwe won kwari na maame fa so ba abrante ba ko wona masafuje siai fe ni koyima obodam wadiri ni aba wodi na gie wona ni aba na epani wona ketwa wadiri kwa jiskatu ana ti fa so obodam koyima wadiri ni aba wodi na gie emre teni bi ni maba woni munyama bi ekoso no ebi no munim in Shiraya fan me dem tumra na kire sio e pese ni pe mi hu etini mo no ma ensamoni ekoso no nyama ekoso wo kure mu no ehu ayenkofo ebon me beti do akowra bi empe ayenkofo beti do akobba bi ebiti ma boawo ebiti mi boa cause enem biaso ma huma hunu soro eye bidie ye na no hwe ye zo ebidu ma wura ba bi ampe se sika na pe me bua
Obejami e o so sika kra so onya bi wie na se me ba o adwuma onya sika na ware na wo fie talk aka den masa aka den unya 40 years ene yede ajama so sa ne uya aka den akade sika de so unya sika aka se memma na abeswal na unya sika aka se memma na abeswal da bi o so unya sa ne manyi aka den di na aka wo adwuma ye ware wo fie wo ka aka den sika so di o sika de ase aka de on dia kare so di be show ni pasori aka den o sika edu se yakwa emna chen be sori e be show in Shirai FM ebi a chen mi yakwa ye bai e sia me tuani mi papa mi afudwen ha nyina afudwen bia mini bi to bakase bia me kwa champagne na se me kohwini nyamfu ede nyamfu wo tiase bekase se me kohwini ade chama meni amra de ankoye nkodi nkofo nse hunu ni bi na me kodi nkofo nse hunu bi nya sika hona bu hunu ses afede nipa na eba hwe na sem na tie bi gugu na nsen mu a afene bi hunu ade na so omsinya 8 na yeden 7 na yeden se ti amunko tie sa so de no enipa ne bi hunu endan ya ebi amuwo no afene bi hunu ade e che adekrete mu we did shut down again a futon sakra nipa we did shut down yana na kwa na ebo eri bi na to dame ma me ka se bi shame me come pon no obeja me na ko faka back ma se so me no mo be 25 years edu o se kwa me se ma me o se fe sie ho ahu na o hei ahu branch no na me se ai o kon kai ko di mfie mi no ba ya sika bu no so pa ani mfie nai ona da hoi tinya mo chewate o se mpo Canada so a ka da so a e ka nso hye onumu a ebejo me se afem na teni wuwo no we ya futusem ana bi ti ase hwe akoya enipa bi afa so wuwo no ebi ti ye no nya ne egro ubeje de bi 2 years no ageni udi satan okudubai kanje muso okofanyama mo dia ba e ti se di pasa no skene eba eti wa wu ti ti akutreti no se mama hu no oh me say nyame abua no anu na mani pakungu me sa doso no anu bi gawo sika jete sabia ku sabia nyado ga sabia ku sabia nyado na ko bi TV so ga to say u yes ka na pe me yama entetem TV so no sika ko TV so ko dai tu de mama sika wono wo bia woni dia fa kwati ase for webra uda for 20 million bia wo ba me mo se scan be se unya ni ba ya na fa ye tiwa kwa kire pe be fa so me yes kan ye pe muja ade ya dia ajama so la ndema me na me ka sembi 2013 opposed me by fear say na so ko konfo bi ho so pesika dro kokum no ntwemu a oso mo jase nom ni nyina ebi sofa mo a aduna say wa Jimmy, ana pa se moja na ntwe moja no obetimi anum wori tua na no wonom afa no ofe ebi so fom edi nansa ensa gudu hu nyina nti wa Jimmy ensa gudu hu nyina ana ya fe adwoma bruce wa Jimmy na to esota ya kabo kwa ngura de nyankopon akwaba ko oni Jimmy enye ne satam na hotel fe no te fimaka wori de wu told me 75 million ningi sekito fa magiska dru okwa de kache so onko poase ko fa poase epete emra eji skari mi no ko poase ko fa poase pete e fa emra otimi na wo poase pete da poase pete agola ndi mame ati eri na ma boni do so TV so de na eba no masa ye be kan na tumeka mesi meka kwa mo de ngofo je TV so oba mo muska say he akwati mo kan hasem ya ene omunya ye ho advert TV so ye share ha ye de oba emoja bia nim bra asese be ko ni ye be dada se moja nim obra emoja nim wato samia afa wo ko no edu wura mu no afa ne ehia moja kwaso sabe no na wo kwosoro no odu deep afa di deep so che ye afa dia wato ti say ye be say sabe first that uti sigi dem abenye cheme ho mebua
Unya chebe wa fe wa ko nya jo flat. Mate. Ete ba de se. Wo se ba sa ba tra cheme o ba asinu. Ete se te dia. E so ko ani e ko si dan. Enya ka atam ete famuja bla. Me na se. Continue muso. O ma no fu. Special African rice. O ma me je ba bla. Esmo bruja. Emu de tawo yo 2 jimi yo dan. Bi wa no a eyi se me kokromoti. Anya mo we obra yo pa na akoto. Ba jo here. Food lovers. Special African rice. Tuko jumo a won ebusa food lovers. Special African rice. And obi a issue. Neni bi here mo bi ano food lovers. Special African rice. Long grain. Perfumed. About your system. Na feel what? About here. New Belly's delight. Amadia blended Kama, the Kasa, belly cream liqueur, the African honey, and we papa, the Hawaii Ghana, there's some say, who got us now, our sister, a New Belly's delight. When I'm for a body, and now, a New Belly's delight. A delightful taste, because I'm on the falk who the Biarada, Namadana Kojian 10. Try the New Belly's delight. Nabaka Kwame Gongo, and the phone here, one tongue, and Ewiase Mu Nsem. So, Talita Herbal Mixture, Talita Herbal Mixture. So kai mami jima no culture center no wa second preoccupé neba Dr. Shamina Akufaba Dr. Miracle eba chosi we Talita Herbal Mixture nan say wonu moto wonum nyina ya oya nyama nkoye oliver crack transmogrify wontibi ntibini Talita Herbal Mixture na siesio kama and don't you say pa Talita Herbal Mixture. Tomika Kaju there, Sun Pharmacy, and I say Potassium Blockhouse. Ozon's Comics in room, Pidank in room, Ferryman's Kahubi, Misty Herbal Zoom room, Koinak, Premium Nutritional Center, South Junction, Ebem, Friends Gardens. Destiny Matters, Abreport Junction, and the Angel of the Room, Western Pharmacy, Bantemaji Runabout, Ojo Herbal, Obuasi, Shop FM, Habmay, and also Asafo, Baseline, Ashtown, Tab Pharmacy, and Aka Pharmacy, and also Sunyai, Fedimens, Ashtown, Sister Doris, A.K. Mami Jima, Canada, Ontario, and Afi Elder Safo UK. Push up here, 0243 329 338 0243 329 338 0244 454 757 0244 454 757 Talita Kum Talita Herbal Mixture no idea him when you are Kumasi Cultural Center Koko say slogan is saying Talita Kum I don't forget Talita Kumi Hebrew for Aramaic Talita Kum and no one echo Awazi Konjamusu and Dr. Miracle, Dr. Wonder, Jamaica Transit, Dr. Mensa, sorry, Dr. Mensa, and now Hofano, dear guy. I can't say for Hofakasma, Dr. Mensa, and who for year, papa. Dr. Only does not obey, Pepe. I'm going to see, yeah, Konjamusu, Sikonia, a Joe Batahua, no Yasemo, yet you. Ya chete fo nyina na asem na da ho no aye no ho bibia ho no asem ni nyina ne se wa na amakwa amasa de we se koso Ewiase FM Ghana mra na a che de sa ti se yesi o omuka ne se freedom of worship freedom of everything you be person pen so timi som man yeye enti se obi som Jesus ya enye bone obisum Muslim Muhammad enye bone obisusu wokoto ayese enye bone obisum osum bia obia yese sa mra no makwan untimi hye ne chenchina aha na ese woko de mra no aka no na manfo ye the tennis hwanum na hye sa mra no ana afi ye ba ni television any radio hwanum na hweso ede mra ne ahye de afa ho ye jaya sofo ibinum ene sebe yakomfo ibinum ene sebe omo akakai abosonsum ene other worships ni nyina no ye ja wo nyina because uyi ni free mo nyeye ana say radio bi e peska TV bi azu peska enti wo hwe TV ahodo no a ebusa say enti ehefo na hwe say TV de so enti ade ekosu eye omofe ade ekosu omo pana because utibi TV ho na hwe niam bi ekosu ba ko bi am hweye mia madam fi bi wo radio station bi a eye ni program bi a wo ye wo ne maami bi a no wo haw
ana komu ana maame no kunu ba be so no dae e ma loto number ana maame no betra radio no so no woka na menua no e interview maame no nipa bia kwa kofa saa interview no a loto bata wonti wono de afra ne de ana ode akotra TV so ana ono wode fa ho jiska die radio station ye nyina ka ho bi TV stations omo nyina ka ho bi ye ne yegege saa ne ma we se so na ekoso ana ama saa ne ma we nyina agye hini wo Ghana because senkiye ka NCA form wo hefa National Communication Authority omo ne saa ne ma we so se ya bia radio ne de TV no ho de na so de na ekoso a ne society ne emfa but ya ja wo mu nyina agum ana obi ye de ope enti bi de me masere se saa de we se atuo betwa he presenter ukona presenters bi pa ye gire ne ko tintiri pa ji sabe obi a ebia wono ankasa nim se sabe nipa ya meji nim wono anim se papa yi ana maami asemasi ana obenten ade a wo ye enye nyame kwanso ana sabe nipa kum ana wode fok wagadire bi ne nipa ne ye but kwaya presenters bi be faso ajeje saa nipa we se hono koka wo se bi adwuma ne ye no kore into wonder sabe ye package sabe ejanai kra de brenwa wonder obechira so but de me America ne say ye nyina radio station ye ska de nyina ye pede ska de de na jawusu kan no na mum si eduro bebata ho a eya ye mfa ntu etrim se ya nkata ye te no ebebu ya konta wa nkata kra obon ya wo ye no nya nwie ye untimi mu ho akonta mfom so ne ne ma wo ye no umu ho akonta nwie ye na wasa akwaje Dr. Kwatin wono susu ne de asa aba be kan ho abrade won kasa nim sa ade a Dr. Kwatin na sabe Dr. Mensa tu a wo se botie ade a me kafa Dr. Mensa ho yi me yire me ko ho akeka no hu yi enye sa na tie but sabe sukulafia no kofio kakra ye presenters ye nyina ebedie ade a sabe radio station panyifo binum bedie ade a emwa ye nyina se yakwaje atum am ye nyina ye hwahwa no enti na ma sa de bi akoso sa ba ntie idi a akoso kwame enye ngwanwa you bin mo ho de no esusi ne we sei but omo ntimi meka I'm not down to musho omo ntimi nka eniema ekoso ye society ni mu no youth na eba sese no eniema ekoso no nya asam ketwa because bibia ngaide yen abroche wuntime small boy a wo be say 18 years abrofo hu se wo daka be mu na say is serious ye be ye be investigate wa be say akwa we say enti adwuma no ye wanyina du se o wie school wo hefa o wie na adwuma ba no akwa but Ghana de no de tufra ana obi ye de ope enti bi de mesre se we nyina no eto betwa egira ye mpanyimfo a wo mo hwe ye so mo de nema begu akwa mu na wo masa nyema num because nya de ahire nyina na esika ko sa abante we hwe ne nsem a ye ka nyina na wote free baabi obi na di hu adanse ye de kire no obi na kan na wote ye so ko di namfo achi na amko practice ya na namfo so de na wote ye namfo so obi na kan na so bi amko wura mu ko wura so bim se na so na mo kono se na bibisa na me introduce no yes enye there obi na kan na obi Bible ti say osuma ya nsuma obi obede na obeka okay ya obi na beti akosi ni kokra no akoka ma obi nso ate ti na me kan ne say ye mpanyimfo mfa ne mamu akwam ye jasa de ne Ghana ne ekosi ya obi a ye de opemre bia guide obi a ne dia kwame de ebehu kura so si ne ebe dwuragu ebe so asin we si so mo hwere yemu no yehu wa teaching onamu o maame ni ti na ye nko ne gye o hwe no ya me ne boa no mate Yo, I'm going to say, junior high school. I can see your biggest junior high school quiz. And I did we are online radio. You know, I should say, in 104.5 FM. And I did, I can see for who Beauty a mind blowing academic experience. I come junior high school for you know. I can see a bed. You kick us a transmogrify member Menji Mindi. Member Menji Mindi. Yes, I know. Ya couple of years was school. Ya check your school. Na so I just speak English. Na ichi na ko kan wai. Mi busa. Ko school na cho word ho speak English. Na so check you. Ichi na ko kan wai. Abba, this a Ghana and Conda who's animal. Whatever I me. I can see a command junior high school for you. We a bed that be a new film. Chamikana, Betcho School, Dean Tentem, say private and public, Betcho Dean Tentem, Brian Schaff and Bepic forms to be now register and after 0245 594425 0245
594425 Juma kwa so say the brewo e Faith Homeopathy Clinic e wo ahina kokobin 18 mu omode ya chomika neko e di no small boys say dey be etu ase e dey durugu nsema ase ukọ na okotuogu fagonum na enkwa asaba ni pedionum na no mpena asa nyankwa e Faith Homeopathy Clinic dan dan nyina ye free screening to mika ko na benya free plus dom e so elmo he and not go bin 18 and I say Bogoso and can so to on Sabacom. Push off mine is of my meaning come up. It was 0244 583859 0244 583859 0244 583859 Faith Homeopathy Clinic na me come for them all. One I saw I can see her and show 104.5 asne tisha so. All right. Dr. Mensa Transit, you buy Mr. Coffee, and now Akodi Coco. Until I give some Akoma, he might find a quotia. A quotia to what you could do command that way. Yes, hey, Coffee no Cocuno. To the Hun Tansa in our airborne. Why the bono, no ogre. Ogre, about video subako, you know. And she said, I could diagnose who the crew woman, and no man's here. And now, Jay, Nick, your mother, call in your back on for you, I could diagnose here. Ehun so so nyina no ya de bra ona nyimre Ewiase Mu Nsem so te na be hunema obati nsem live Ewiase Mu Nsem so Dr. Miracle Dr. Wonder Dr. Mensa Transdia ye kodi enkomo simadu itwi kokotwi na be say yes bi ko so Dr. Mokaba aja usu da gon mejo so aburu me ho oden ye da obo ade na se me ho oden nso da nyakupo ahye sa na ti asi manyina Odofo a wo hwe me ye fam the great kumfa minua be ma wato bibidu ato onya yaresa wo a wo hwe me wo na me ne wo kasa no se wo yare a enche se wa wieye aba se ahokire na da wo so a enche se ebe da wo so akwa wieye se odi aban bosi aka ana se court case wato asase na obidi konti kwan bi so eje asase na firi ho se odwen se ebia wo aburuchenti untimi metwema so ana say wo twema so kra onim say obetimi di kwan bi so agye afiru sa dabi maba amount emfa hu say wo amanone ana say wo African country ana say wo Ghana mamu ha media ne say mihia udin oha obi a unamu no die hia ne say obefa me number no na wafrɛ me wo ye oba na wasenu mu di watem wakuma nu mu di watem awo nti emfa hu ne mfia wadi emfa hu ne de doctor aka wo ye adwuma usikasem basa skato sama na ahye ni nyina ehuhum asem mo company kese a normal age agunu ka hu se bibi ni wa anka yeda yentupunu man sifie ma oba se eno ano no ana se man toka ma oba se eno ano no wo ye wanyina ma oba na edu anadwuna wantimi ambo adwuma oba no omu se obema no awu ana se emu aye mre ana se esu aketekete jeni low sperm count forget the doctor aka forget it no so dodo a watoto pimo ha na mo afrem na o se mato nuro sa enne gumi dam ha e wa buruchira enye adwuma eno kura na mempese meti wo nipa a wato nuro agu dam a enye adwuma paki fremi na menkyerɛw aduro so wo hwem sese ya fa me number no na fremi na me ne odi nkomo wo betimi a follow me e wo YouTube Facebook and I say WhatsApp me da ase ya wo abrochire kuro bia so a wo hia abiduro alaji konfa aduro bia no so wo frɛ your number na e wo UK ye be post to bia bro e wo be bia wo bia o me deliver na ba wo fie so wo pay DHL so wo pay number Dawusu mampo kontonchi abu ehia kumana na wakasi bretuba kwa me gong jatani nie jumari atudin Trade and Tourism Fair ensure ni life me de bremo and apm our Project Doctor Foundation patasi paparazzi achiri hope kumasi heya yentweme on ni hu de ekoso medamase yaba Project Doctor Office enyi be din komo Project any day ho kan etisɛn na postmortem kyɛ sɛ ho kakra o Johnson tentem bi wa Johnson a emma ebi kyem na ya sa retain Johnson tentem be sempedo sa de akye saa nneɛma yi ha mema yi ne nsa adwene enya nkɔ so Dr. Bechino Boase na ɔkyɛ nyina baako enkomo yi bɛbɔ nyina your friend Dr. Tony Bedu the president of Prostate Doctor Foundation. Prostate Doctor Foundation
a foundation I started for United States in the 80s. Na me adaroma and I yetimi ABPA Ghana has say. It started as a think tank. Na yehwehwe yare ahodoa a affect the patuntum for people of African descent. And a prostate no eyi no. The prostate ni hu ni realizes prostate no e kum yan before people of African descent e kum ye chen race bi e wo wiase. Tie nunti and ye dia Ghana and a prostate doctor foundation ye treatment center e wo ha Kumasi Patasi estate paparazzi hotel na chipe ye adwuma juada ekopem memneda juada kopem fiada anopa 8:30 to 5 memneda anopa 8:30 to 3 memneda bia ye free scan ema obia general public ye pese obia hu ne status because ye launche National Prostate Health Awareness Campaign since last year June. You launch a treatment center with Kumasi Hano. And through that, no, ama ya campaign, ay education, abodehro, ama Ewiase men yinati, oma wo Kumasi, Ghana ha men yina, oma wa overseas, from the United States, from Canada, Europe, other African countries, omu yina ebeji ayarisa ewo Prostate Doctor Foundation, ewa ha. You will be a friend triage. Yet me Esha will be long distance. And once you have a test, it will be one, especially overseas, America and other African countries. With the results in Maya, based on the results, any protocols I do become you may establish your clinical symptoms, near more effective treatment. The fact say young people of African descent, prostate cancer come here more nintino. And nuntina ama prostate doctor foundation near bra. You go a National Prostate Health Awareness Campaign. Medi dia jawusu mampo kontonchi abu ehia kumanana wakasi bretuba kwame gong jatani nie jumadi atudi Trade and Tourism Fair a ensure ni life mede bremo ene epiem. My name is Elder Dr. Kweku Edu Eninkra, Group CEO of Makion Group of Companies. Makion dear, ya waho fritete. Ye traini enipa ewo aduane noa any cake muye any local cocktail drinks. Na fesu yesa traini enipa ewo fashion. When you come to Makion, you are going to learn something very practical for your life. Midinde matodame. Se obeso woduane ya me kan fo Makion e dia mawo. Fa won se bia obu a wote se school nti ontimi mmabi. Obi atimi baby. So ya ware fu. Se wonya ware ni o. Me kan fo mo obi bia. So betina ba Makion na mba ya so no. Aboa mo niema bebrem. Enti misimi di nwa dance e ade kire obi bia o hwe me a ye tun safro se Makion School of Practical Training ne bra besua insano djuma bi te say cookery, cake making, cake techniques, fashion design, local cocktail drinks ne esua eniema ubo abetimi di abo obra onkwana nyina. Makion School aboa me kwan bebre so eni ntimi produce me drinks ene ebikuta me kan fo Makion School ma obi bia se panyi abofro obi awaware na omware nyina se omombra Makion School no mbenya omonsa no adwuma omope bia wa oni Makion unu se yenuane se bi nipa firi amanone na bedidi wa ha sei Ghana aduane bia Nigeria aduane bia aduane ahodo abroche aduane nyina ye no ha sei nti so unim se Makion a brand name in the hospitality industry. Next say unim the American say also bahasiya you will never be a dropout in anything. Makion School of Practical Training no ewo Makion School complex ewo Atasemanso se uhia inchechemu bebre a ubetimi afre number we say ebeba me ame ho na matumbo a chereche oniema nyina mu 0544 989879. Come to Makion and your life will forever be changed for the better. Thank you.
My name is Inshira. I'm a sales representative of Africa Company Limited. As far as home interior decoration is concerned, we have the best products. Some of our products are Dab water pumps from Italy. We have Hilti power tools. We have Souvenir world-class paint from Brazil. We also have Carrier air conditioners. We also have ABB electricals. We have Italco grout and wall cement. We have PPR pipes. We have Osram lights. We also have chandeliers. We also have world-class tiles from the UAE and Spain. We have rack ceramics. We have Cludy rack pipes. We have Conflow clever drains. We have Sodeca. We also have other air conditioners like Media, like Beko, like Sparrow. We have wash basins. We have plaster boards. We have spotlights, Osram spotlights, LED lights as well. We also have Kaiser home appliances. These are world-class products. You can find Africa Company Limited on the Ahuju Road, opposite the CBG Bank at the Atinga Junction. Our telephone numbers are 0244 339357. We look forward to seeing you at Africa. My name is Inshira. I'm a sales representative of Africa Company Limited. As far as home interior decoration is concerned, we have the best products. Some of our products are Dab water pumps from Italy. We have Hilti power tools. We have Souvenir world-class paint from Brazil. We also have Carrier air conditioners. We also have ABB electricals. We have Italco grout and wall cement. We have PPR pipes. We have Osram lights. We also have chandeliers. We also have world-class tiles from the UAE and Spain. We have rack ceramics. We have Cludy rack pipes. We have Conflow clever drains. We have Sodeca. We also have other air conditioners like Media, like Beko, like Sparrow. We have wash basins. We have plaster boards. We have spotlights, Osram spotlights, LED lights as well. We also have Kaiser home appliances. These are world-class products. Say na kware mche zio se si ochi okasa se na ye funa tie e ya de bi anu odin kwame na che doctor yagupo insha no papa yagupo insha no kwame na che se omo mo hwe Facebook live no ene Pimsan TV de be dia dance a doctor no e pai no ni furu manase wo ba bi e na che se doctor na nyame onhira no onye ne kase Dr. Thompson yagupo insha no aye adwuma utumi so otwa ne furu ma no nkyɛn wo so efi na ya so kakra ko si furu ma na se no na opaye sabi no janna ya kra eni ade betuma ba ade ne wa e wo yie di betumi opesi okuhu de ko so pa se ne yam si tie doctor si paye o de platform so pempam ye bia ko Facebook se sia ko Facebook e ba no hit your line ba your page no Inshira 104.5 FM be hu me ofa se yam se si tie na nwumre ya hosem ene mesi we ya o che betumi to ye ka sem ba ko
so because oh yeah kwame an to kure betumi ato ba timi de mi yimpa se ye nyina no nyame emma saa ha we kura na abofra akofam no ebi ntua ne abusua bia na kwame ayaro hosem me hwe ade we pa na mabisa se ti abofra yi obetimi anya sabi nsu a ye de hye obanyi nsi ade no ntumi kwame nya ize o no ntumi kwame nya ize o ba mfra na ehu nya ade no beto no nya ize na mi ade no beto no we nyini bia kan bisa se sese ne be ma no kretimi esori gina ha mi enko ansa du mfie du nsia de enko so me sha me ko yetio kasa uwi na me de ma no usi no mesre na ma mi so kana asem no kan akowie se akure wo soma na wan continue ni so obafia obebu no ma me ka kire no no an ka se wo so ka kire se ma ni sifio no sifio kwan ode ne befa so no ma me fo ne janum yesem se bibi sa ba nkura no mo no mo kasa ya mo hwe ni yi o minima kra bia ya kansa asem we kire no se school mu no oda wo ya da ka so nkofie onko so ana we wakodo obi store ni mu a se ya mpampa se onu ankasa de de to no so nim ho hwea hwe kwan a ya de na fa so senso kra wonim ho bibia ya mi sa se tigana ha no emra ne sesai kwame me de mesre so se mami sabi woni bi kwame wo hwea ga na mra no oni bi tiwatiwe na so mo ye bɔ ne fosam ne kɔ no ho ofie so kwa me bia keka ansas ne yenya 200 million gina fire from so che na asam no krenye kwa me wonye already o because we say court nya jelu om say kinkrai who na be helba eno so dem say dey be so kwa me say wa na be helba eno so dey be so kwa me dey ha me ni o ka we say no ka court enya jelu om kinkrai na ka ban ade na ka teacher for nti say the teacher for pay ban na international and odifani Elijah so akodi enkomo abrate fa ne Kofi Yeboah Martin de beda Ewiase Mu Nsem fo se akwaje koko e wo bebia ni bonwire woti ho ani na he na eno grace ade gifi ni nsem ni command fa fa ni ima ono se boni man se akotia sanse post mortem just no tia ye pa akotia tia fo mu tewo ani na he ono su kutukum wu ei akotia wu ai ani ehuntan sa nyina yemfa mo Kofi otiai chanse wono ana akobori dio so akotu no draw wakum ima efene akwatia na nsem we beto Ewiase Mu Nsem so no deja ya taso emprenu na no motei ehuru fie papa ensemu do bim yaketwa amudi ka ko konfo so mo kohwemu a amko konfo no anya adwuma amko malam amudi abegja ho ekinka Yasin mekopiam se akwatia ima otiefo no no wono kasa na koji edo be hye ho no ma akunu committee force da bi yensa anko de toso miensa Kofi da bi menko sanse me ria so da ye ne abu atia ye timinsi ho da biara da timumfa mo ho da bi ena ye Ewiase Mu Nsem fo Kofi de asem ba ye yenso anko ne anko huhum ne hu sampa Kofi de kum akwatia na se entisa enanyumrei the producer na je ampo for mensa sika pa atoso no pasa so number 2 akomo hene oni kedi akore nua ba konfo ye bi okoda agono so ye o de wunsu so nyina e ba sesi a Ewiase Mu Nsem ha ni panya so ni peja asma wate ni bana fe ya di hu komo sesi a Angel Dominion akofa Angel Protection Oil some 91 23 about jaso ekoye papa Kapa be yusu bi popo na bushia empati wo pa be ye bushia num spiritual attack spiritual marriage e be se kama juwase nko ya e pacho Angel Protection Oil some 91 and 23 orem sensem basa dan nyina council mo bre Angel Protection Oil some 91 and 23 to be kind majo de open favor minua some 23 But in short, FM Musabekabi, Poina Esa Pokonango, King Solomon Achimoda, Anti Akoba Menkoko, Germany, Frankfurt, Bishop Peter Osemensa, US, Virginia, and also Roxy Etobi, London Mitcham CR4, Lady Etopeti, Benny Street 91, 900 Shogent, Isaac Yabotis and Sutobi. Kojudian Tentem, Kosha Odi for Joseph Mensa, Okumasi Atimetim, Tabon Bola Junction, Nakojam 91 and 23. Ayajma Edwada any brother ewa Kumasi Atimetim Tabon Bola Junction and Kai Ama Summer Stadium Jarvis Countryside Yawadebia and Koko Trado Dominion City House Kwesibia and you for Joseph Mensa Ninkomo it was 055 44 77 959 055 44 77
959 05 04 60 41 22 05 04 60 41 22. Caveat. Dr. Amuzu and Amuzu about clinic. What no? The pennies doctor. Mauzi here, Charlo. No, you're going. Remember, you be teaching. Waga so dum paso na ye do anima for Mr. Also ko Dr. Amuzu. Obi pretie me. Remember, you know, the bedi mu nyina ne so betimi ahye oba ne nyinse. Better send ayebo achi bidin. The Dr. Amuzu kan nyina so hunsuo na agene no. Obema na ye pika na ye sempampa. Eduru de de be se banku. Etifa moba na wo de no abortion plan obe ya. Emma etimese ye nyina ekwan Dr. Amuzu. Na share Samson na obi wa ni sisi ya ne ya ekoko ana honam to yo hyehye na agya utipae. Ena ma husa no ntem no. Ni nyina Dr. Amuzu betu ase de ama. O de Amuzu gali bites abedwa so. Unya bi no no amoja no bedi afrisani yi. Samson na Amuzu ke aba bites. Eno so odwa so. Ebesiesie oyafunu no dun so twa obrebo sa. Eno oyam nyama nyina stomach ulcer. Eso Amuzu ke aba bites. Samson na Amuzu pe aba bites Mr. so odwa so. Amuzu pe aba Mr. No no bi ti di ade ma de ni typhoid fever nyina so. Unya Amuzu aba Mr. Na etu ase. John dis na eso heaven ebe hu Dr. Amuzu. Tafo Club 600 Kumasi. Mr. Nchemu bi atraso no. For Dr. Amuzu 0247 776743 0247 776743. Uncle so Rafi, maybe you have said Nanasi enough from Nanasi enough from Nananka will be enough from COVID, you'll be enough from what you do. Amuzu won't say you. I mean, I say, oh, Nanasi enough from. And I said, enough from say, Nanaka, if you ask a member enough from, because you're doing Kenya what? If I tell you, for desert, so uncle approach the bit another. Nabi anam desert so kragare any sugar. Na yo yalla desert no so. Na man fo basa empacho beni. Ya Akiba travel service. Ya di book in reservation na fa. Mama dia ne tell me ka Akiba honom. Ya de ko Canada, US, UK, Switzerland, Japan. Ya Akiba travel service. What's that? Uti yom shem heaven extra 7. When you da keteso empacho obraso Akiba travel service. Ghana Tourism Authority. Atumse say pine visa wholesome accommodation eka obiano Akiba travel service. Go baby. Kumasi Akotia line Central Mosque. Any Akiba ninkomo on 0244 219 836 0244 219 836. Strategy Akiba. Alaska Star Enterprise na Samre Yadru. We are Ghana #1 sole distributor, back quality and original wallpapers. A 1 year call. If you run Ewiase hotel, restaurant, and I'm no Kase Crown. Mr. Udu Alaska Star Enterprise. Now one Kase Kobase, West Fury, a restaurant, hotel, and now one Kase Webby sport, and a beer bar, and a wood yeme, and Nanum Yama Himfi, Sammy Messy, open quality and original wallpapers, and your design of her, and one Alaska Star Enterprise. You different colors, different designs. Samson and so ya hodo message so empenim for no musia so na ni bia na ma Alaska na ma be quality and original wallpapers na m de akosiesie ho ya blankets ahodo nso so a no kura ni nyame anim edi ahini wo wan kasa hall ho na bi sense puma na nim pono na nim na ba bia wu etimesre ye be hu na chi akwan elf so Kumasi adum ya ne boss fm dia nim hwe Samson ye ben Prudential Plaza pay and kan yo tiptoe lane ya ben Circle Mall enchemu bi atraso no for Alaska 0554 114878 0554 114878. Emmanuel Momo say a natural income limited and no do what to appear amu here be Kedika dinner capsules dinner capsules ekoyepa dietary supplement and answer to say enkabasa teto wa de nebegu to me kan koje dinner capsules it should be a white green yellow and some fata o here dinner capsules o compost what yaw oni atinka obi asimi ni atinka kra Uyonipa, Wodia. We not think I say, because you did not capsules, prostate capsules, Uju so ta. A day, what pipe crown sosa, a beer influencer, but they are not coji, prostate capsules, just one more fire, and just about one half what there be. Ocean and same way to do this short put no. Raj King. And DJ Clinton, and where do you do short put? Oh, Pacha saying, wow, over there, I got the prostate capsules. True man, over true, no a man. Remember, attackers and I say enough from no Nanka, so be enough from
and I can so be enough of Enkoya, Kokeniano, or the true man, obey true no man, and more Jansopa, Unatika Kenyao, is Yadena Yefri, no about Juma Dane, in a fee. Naturally, Company Limited, Pharmacy Bia Herbal Shop, Ukabudin, and one Incomon, you may 0249 01 71 01 0249 01 71 01 0204 61 61 61 0204 61 61 61. More strong, Nesson, and Chamaja, Radian Massim, yes, I some way to Miss Row. Yenina, a mountain of victory, as a fumu, Ebiana Uchime, or Dia Sonia, Dia Somba Sabasa, Ubicrano, Menoka say, what to Yadia Bidim, Yadian, so the Chinchabre, Ninano Miss Row, Unia Midi for Codia Chape, Naudia Dance, Diabo, Ebusiano me, Ebusian Konya, Ubicreate, whom be Bashanoda, whom be Warodia Chinchina and call Nina, mountain of victory, as a fool, Yanko, now among some say. O di medebia watu di emergency na emergency nimno tumi ompe onkoso ompe oyeye ompe aware ompe akwantu ya twene ba na ye de nachiwade aka no ebasa na wankasa enyema de dana kwam na eno so ayadanse die botwo ntimesre sie nyina yankwa hwe prophet Joshua Barnes na kira kwan ewa atwema twade Joshua Junction edachina osinkonwa etie nyina yankwa hwe ehebrim echemu bia traso no afre prophet Joshua Barnes, your watch match dear. It was 0540 447 000 0540 447 000. Mira se mami koso se bana be so no hwe organ ha sei obi sunsum kan so ne ma ekoye mana esisi so o ma no so akodu abroche asa abroche fo nyina aba moba enye mu sa adwuma se mkoye kata se mkoye na ana sunsum bi atete o babodi ane tomrika odwan ko bi ne mami koso asoye wasi obi jema na say obano anasa per promotion tomrika na hwe mame kosobe chi kwan o UK Ghana fo nyina wase mo ntwen na oba Ghana obesiesie mo isa broche fo nko a mame kosobe so de wate na bo nsem edi amano fe no 0044 7908 469914 0044 7908 469914 mame kosobe osi oha nyina etu obetwa Adokota former queen amintri amwanya dia ba center keka wotipa mo no odinya dia ba Mr. Abedjaso na nya bi no ma no krani nyame John dis esro no tidi ade amadede ne fever typhoid ni nyina no unya dia ba Mr. na ase atimi atu afini pede obi kreatie me na num ato otimi ntibini me so unya dia ba Mr. na no ma wonum betoso no ma yodede frem no banchi de wonum kra asepuna etimesre wankasa ya de bia ne nam ni pede ohun yare ban nya dia ba Mr. Nanonom ebe so ne moja so na aye kroje na fa zoom lion system no nyina na fa bibia de na kwam e de ema me so atufo mohwi ne enko KNG heba mrom Abidjan house Samson Atonsu Monaco Konak heba Ashtown Dani heba mrom Fredmans Keu Habme Asafo PFA Tafuni Road echemu bia traso no afa nyadua ba center penimfo 0558 565890 0558 565890. Ofuisa de anya get your second mofuisa aboy promotion and a post mortem chese e pacho atakum de oya de pa now second mun say and me ni opera ofuisa de anya kono ofuisa oni be hete na otiye so ha na fe fo krobuni chansa okala basesa e fi na ko me kanfo alo Peters and amawo yanka sesa nubra hahama nutane dayo etunuma esiesie ba bia ma di so di form kama titanke di do prekope e the spirit awom mama di ana Georgia e be siesie kama alo Peters kasa preko na tuapete etunuma na kasa preko memem mama di ana ko digote authentic Abraham Peters na alo Peters scientifically ya evaluative for functionality safety and quality about for fra onka ho o ma koda no fa so stay away India spiritual doctor ko India ba do no ahye akoda wontimi kasa na se wontimi nante eya ma wo na yefrimu ana ato inso krobo de anya ba ma ketekete mana boyi gono syphilis ai dom nyina India tuase e wo na hye spiritual marriage spiritual attack small scale mining asase sika oso na so ko amu India simo nyina mu ntomrika na momra what on someone tinta o yefri so love me alone about don kwa ahina ko bin 18 mu ni signboard ni pansa area demo and India ni komo 0240 55 3682 0240 55 3682 0208 297 825 0208 297 825 oyeduma yawada efiada memeda
ana kwasiada o ahinma kokobin team amon diabu na so kodwa so a busa food lovers special African price. Food lovers special African rice about a long grain perfumed aduani bia person dey mu ye bia no about nkoto to Jimmy basa on your food lovers special African rice but when you omo system ne feel eno ani food lovers special fragrant rice na dey ample for men say sikapatos menu akomo yin mo kwaba na ompom ti say about microphone ya odia mako dago no so kofi nsemi dia na mu hui di ka say me yasem na me ogre wa ma my grace ade my friend ogre one timi ama ye ba bia ni bonwire aso de to ye nua kofi ye bo aso ise ke nyina ye hu no kure wasem na mpelefo se kwa mo ni sema ye ni nyawo ni nyina hye bo se nke ne betima hye na ne ko hwehwem ya ma me ama ba ye ko no kure kofi ye ni se ye nua be ma ye kana sem de sie wuli misoda ma video no nhwe sie hu de sie oni mo hwe nti wo mo krom ho a e freno ba bia ni bonwire ye nua kofi ye bo a ne ho asan wode na yere oni mo bibia na kwa de wo mi se kofi ye bo kra bodua se kofi asa bodua o chire bodua o chire se ntwato so mo de to no so no oni mo hwe a se de paro to no se ono oya sa de na o so de kum owura na ofiri mu no a nsuo bia wasanjuma bia no eni je di kan no amko na konfo na ma eto so me na malam no hwe mu e ka se kofi ni mu hwe ne mu akwatia yima a o chefo mu na ko je do be hwe wa aku no a na mko no sa na ko piem Pauli mo dia me hu video no emra na je e ko konfo ye bi ho no e ko hwe mu no mo dia me hu ana e twego no peso hu bia ko Facebook a e pa cho Insha 104.5 FM na na ento so ensem na mbusa ya odi fo ba konfo ye bi busa so ko sojo eso busa se ye bi busa se owura ya e friend kofi ye boy se abrantie wo free mu asabere ye friend yi so ni wo hu bia no kure na adi eso busa no oni mo hwe de toso mienu abrantie na wo no so mo mu na akoye ne ho bo na owu ya so ma no kure na adi esi sampa wo no ko je do be chef mu ho sa enti de toso nai nai abrantie yi sa ntwaso mu tutu oni mu bibia nti kofi na koto yi wona koto ana so jia konfo ye bi achi kofi kwa ma ya chia me ana ajia konfo ye bi edago no so e ba ko Facebook a obe hu de ko so nyina emra m ko hwe mo konfo ye bi ho no etwagu sesi a yese na ni abre obodua se ntwaso o ne nsema to nso bia okromo bia no oni mu hwe bia no o sama masu o wia na wo ori bokro obeja no obe dase anti kofi sa bodia ho obodia se obia odi asem to so bia no asuo ani ni sa de tie pepe kwa me o sa santima me modua ba udu na na mani mu a yebodia ese ye ru aka se yebodia wa santima ba udu na na mani mu a ye kire ko ye bi kire ko fa so modua o cheni ko ru obodia ndi kromo bibisi wie pe enye kofi ya boda ayo yo bi de kuma ntwi o kwa me bo sie ko di dijas a kire mama santiman ndi dia kwa ko sie no na so on to pada kra famra na efa mo ntri wona ka kire no kwa pada no we tama e ba no to ai o to sidie bebu kongoje na nya pada to pada bra ne efa mu enwo so ya se na di mbone ye bo go pasa no kumri pa no won san na obi busa se mo se na DJ Clinton busa se what is the river ana bata je se river ye bi ana o sire kakra obi ehun nsuo na ye bi okọ nsuo no wo hen so de etwagu no but o person who be on Facebook Insha 104.5 agoni gira no enso no wase ho okay nti brother J any DJ Clinton enso no wase ho nti enso no so na mu gira no so na gira no okay woni ya amane no okay ahoy amfasa amfo so okay ahoy ne ya amane wi a sebe na so no de ko o mu a obi to ye bibia nti kwa me ko no kure wo mu wo se wo so nyi ne bia bra na ko ba bia de o ka no esesa Sunday, to rock via board, the three sign. So, no more. We no share comment, so more a year baby any bonny. I don't so I over Iba wono. Said you are would no more share. Ima Aquatia. When no more share. I'm so tiapa. Would more share. Tina, I got you, sir.
akɔtia na nkasa na akɔgye aduro bɛhyɛ hɔ ɛna akumo no a sɛde malam no kae no asa kɔsi nti ɛhyɛ mo committeefoɔ ɛno ogire ne ɔka wo biansa mo nte ase a mo nsa mmra na yɛnsa kɔkɔmfo yɛ bi hɔ ne nyinaa yɛnsa kɔ ɛsa nhwɛm no bio na nsi mɔnim sɛde saa pa deɛ akɔpiem sɛ kofi ɔtia yi wɔnim akɔtia wɔ ne ho hwee committee chairman ɛfrɛ sedu adaroma ɛsraw owurɛ ɔtie ɔbɔkuro mu a mesɔmo owurɛ a wofiri akɔ bɔkɔ polisi yɛ kɔ repɔto obi wɔ hɔ pɔ biara ma yɛnkye no yɛtawakyi wontimi nka no bɛda yɛi nti na yɛso so sɛbe yɛso yɛka bia ma no yɛpɛ no kore wɔ mu ntie na mame ogire a wɔ baabia ne bɔnwere wɔntimi amba patapa wɔ yɛ nyinaa kyi akɔwie sɛ owurɛ wɔnim hwee wɔne sɛ innocent nti dada roma mesɛm ara momfa nneɛma bi tata no ɔne ne yere na ɔmu no na ɔmu ni ɔmu hia nkɔfa sɛ bia mesa wɔ mu kwame meda sɛ mekoe na mekyia madeɛ nyinaa mama vida wanda ando o USA wotie de den wa vada wanda o USA CI kwa meda wase yo already show meda se me bana fe kofi enso so e the last words aba sanse se o kan bi kakra so kan bi kakra se kopim se onim ho hwe ampa e ma namsko mo san bodua ti bano akasa law say ba clinic akofa law can make sure ba so a etimi gono syphilis infertility jinso moja isi ya de chlamydia candidiasis o project hyper and say prostatitis boni akoje law can make sure delay man capsules e ma obedile akom ache enye peti na yo bia na se uni atinka ne pa cho ne ma sintrase pa enti peja no muye e ba cho hia delay man capsules laws about make sure so onamia kankane se osisi eya oya na wachia se kan center boot etu no menstrual pain man mo kalbi koko makani fibroid sugar level na ekosra ohia laws about make sure malaria therefore e laws about make sure and after laws about ointment e de massage yem for twetwe de cha ho de dende en papa kakaja hunami sa kuche am fer was sancho de jiba na nyina e laws about ointment Dr. Lawson na etu apete ekoye Dr. Mojo enanwumre osito mi kanako Colinac Miti Danny Herba Fedimens Ame Apidang Sawa Herba so santimampon and Dr. Ninkoma or 12, it was 0242 133 577, 0242 133 577, and 0248 619999, 0248 619999. Ya Titis promo. Ibacho, a Franco trading na debra war, Bonia Qua shop bia, Ghana for Nagina, Yashase, and Ya Titis promo, and it could be September 30th, 2021. To be ever hunjimie, koto iPhone, Samsung, Nokia, Smart TV, if you 32 kozi 55 inches. Na bobadia. Bo se atete so ampa, ya tete so. Me di ho dance here. And then because sorry, ya tete so ampa. 0246 422 338, 0246 422 338, and 0555 939311, 0555 939311. Oboni anako Google Play Store. Ne down do Franco Trading app no. Anako website francotrading.com. They can obatiasie. Ya titis promo. Ipacho ko shop back ko jabanche wadum YFM cheho na fe Malcolm Shenmu na Prudential Bank Shenmu Kufor Clinic Shenmu ke new market ya shop back so. Oboni akwa website francotrading.com. Na you can pick your official numbers no. Ko phone be bia. Say your website francotrading.com. Phone pafie any ona share ye. Tabia Herbal Center, and the way about Jason Pacha Dubia Koye, Madagono Sojatum, Tabia Herbal Mixture. Malaria therefore take to Nako Mujamu, Napa Dupan Media, Tabia Herbal Mixture. When him not to Abesio, when I'm here, Yefrio, Tabia Herbal Capsule, so Yamatima, Shabby, is the idea, na says you come, near Tabia Herbal Center. Numbi Nancy Sonipodia, not Toby Ningasikabum. Kodani Herbal, Fedimens, Colinac, Ghana Fedina, Yatuapete. You do a 243 68 6861, 0243 686861. Food Lover Special Fragrant Rice. In fact, Numi Uja so be no DBA perfume long grain. Kama and Koto Jimmy Biama and Kunya how Fino Kumika for Food Lover Special Fragrant Rice and Amawo. She's a feel what and Mupadia a Koye Papa. Producer same for called Smart Minupe Nafe Yanko D for so some Minupe. Menso, dog way. I
Mount Carmel na Odivo Elijah Commoni German free Subaye Onu na ejati asienam man so dine kosro Enfiem pempemechi ni sesu apie e House of Fire and Anointing Ministry International Fadiman Pontin School Junction Hope Odivo Elijah opoko timi frɛ o German free sro na abeta o haw enu amane hunumu a na ahye no se dwurebe emfa ho ni duabo emfa ho ne nnome yaridom sunsum ni hunamu se de tie bia Odivo Elijah tenene nsa na ayedi hey onipa beni Elijah be bawura brabom ufie wadwumam waworiyemu aka ahintasema kyerɛw ama ho adwuru Elijah be ma ho awoso hia no one-on-one House of Fire and Anointing Ministry International ebnada ani fiada ayempaibo anopa nonkron kosi awia no mienu yawoda aye counseling kwasi da bia so yesom kase anopa nonwotwe kosi dubako ani Odivo Elijah opoku ani nkomo ewo 055 00 73395 and 0240 967757. Alright, Yabba House of Fire and Anointing Ministry International Notifani Elijah Akodinkomo, Odifo Elijah Mwakaba. They're going, Major. Young fan pabo more than shase. Yes, yeah, bompire. My God. When you're on concron and then you bring so my head, I was sick. Amen. I own one my quenya say and nay no mamma casa. Jesus. Send a bear one now or bonnet for the idea. Obone for the amanie bia to won so my God wonam dwumadie so na waje wo mu nyina amen ye de wako chinchim afidie hye won sa Jesus wona etie ye wona hwe ye de wo mu nyina nu ade himoje ye da wasese anwumre so ye bro so na aba be ya ma wo Yesu dim ne ye bompae amen amen Odifo Darma nyame admo ochina Thursday counseling because so I catch on the fair down on House of Fire and Anointing Ministry International. Go me da se nyambo we china de go ampaye bedwa de one ma counseling ni bi no na wa hwera de obi a waba fa di school junction bi anim se edu da ya wada Odifo Elijah me tenase eye counseling nya good na ye tenase a ye hwe niema mu se why na niema nkoyie ma no de be ntikura na nam so ma niema nkoyie ma obi on ma opese o ware but na ware sem ene ne niema no aye basa Jesus obi on ma wadi 50 years oh but ni sika sem nye areho obi on ma wono atimi sem ye brefo Jesus nanso eniema nkoyie ma no niema paska eno no wakire nyame ya adma yesi nkonwa Jesus na yebusa se hey adenti na medi 50 years but eniema nkoyie ma me adenti na madam fuwe koye adwuma we ne yeye na me de me ye adwuma no enye yi eno no wakire nyame ya adma ye no ho yes obi so ho no ma wayare wode yare na chiri ko hospital ahodo chiri hospital bi ama chese na bema bu doctors no kra declare ne se ba bi aduru ne de enka nipa kro nkofie no nko se nipa no wakira se adom bedum ye ne a anopa no nsia ke na wo ho jana so entra fie nka se meba david obi de bi o kan se ade tia meba wakira meba nanso still ontumi ma sisi waso ma wontimi ma de America nyina se nyame ya adom akina wo wote adanse ekoso ewo Ewiase Mu Nsem bia wote foforo se obi wo honom na se odi ni problem ebe Ewiase Mu Nsem so a na se nipa no the gone any ni team no dane no e de no ma ye ne a yes ye ne se ekoye ne ho adwuma ne ya sad na ba ye program ne so ama nipa kro be ka de Awurade nam ye so aye de ayama no nanum tuo se de enu a wote bi no ene de bia de wote no my God and so de eba no eyadu twem no de enti timu afidie ni mfiri atie na momodifo Elijah me numbers ni ni Jesus 055 055 00 00 733 733 95 95
055 055 0 7 3 9 5 and I say 0240 96 77 0240 96 77 57 where Odifo Elijah Opoku Fadi School Junction and I'm okay academy one more pay House of Fire and Anointing Ministries International number no ofra send your TB a betro my God to Anamaba name wachina Yawada counseling 101 meet the prophet. All right. Odifo me dance yanko na asem so we sunsumo asema Ewiase Mu Nsem akwabọ ni kan ni komo e ba jo ho to say o max ni pija kwaso na asa transmogrify I should look chance and wiem yeniye o mask na yeniye hana buka to so dabi esro no yeniye Odifo ni ma no na buka to so no ane max no dane no shenisa akwamo koba ja ben na ho to say na mitumiti yo iba cho wudi ebe how dey mo how mini how yo iba cho wudi efe mi antwi openi antwi di mfie say ma di mfie di oso ba ko 71 okrom ne he mfie ba ko yo ejimo di atu di Ewiase Mu Nsem ya dey awutie ba cha mi tie pa mfie say ni mitie babru mfie dunum ni why are there that's not it be am ready uda na me ameka say fam say Ewiase that's ramete jatade ni akra nyumre anyure ya mitu body bia ni menana ba ko na osina na amanu honhom honhom bone bayi ye honhom na pese me de da ma da ma mo tu face ma me se de me nya hoto no so nya nda ache ono na se obi amani bayi ba chan akra odi mfie sai onya mfie dumiensa aba na bema osa edi mfa na metra se na ye mfa nsam wo no basa be ha dwen na ose ba nse no nya sa bayi no ose ne na ba de ma no odi ma so man dia di se mo ni bebe odi akum ne maame odi akum ne papa odi akum ne nana inu anum so apa ya dia mo ne maame ba ko ni defu akose no ne ba ko so ni kunu so man ono so ya dia mo yi to sia na mo ko bu spray with side anajo man to si nyina ewu o ye bebie enye yi omo ye fu na anajo huhumu no ko spray what the wood side akọ spray ashe no and so dey ko ahun si ashe no so wo ni dey ahun si ashe no but dey so sa na be na ensimo ke mo je di enye bia dai bi no aso dey dey aba ha no some da mo mo aye na mo hwe maye na so mo ka sa mo nyiri sa ko na bai fo na wada ma me se ni huhumu mo se mta me dey aba ha no akwaro na try ba cho da bi o ma na ko try ma me na tie ni apa we ni papa wu ni ma me so e na me se o so akum na ma me akum na papa wo mi enu nyina akum akum na na ka ho ifa mi ensa o wi o mi na na de akwaro ndo kan nyina ato nchen a o bi bi o chese asema akola kan betumi no kwasa akola be ifo o bi sa a wo bi sa chese ni ma me ba ko no so ka che nse on ebibi kwa fum so mo fum mo se be ma bi e be fum mo me ye mo hu be ma ko mo ti fum mo hu on so pampaso ya ti se obi ho a wo so obi wada fo hu no me ye mo hu ni pakro na sen ya kra na ka ye se bo ka se bibi kwa fum a be me ba ho no ya mo hu ni pakro no se na nu ye fikra no ka se no che ma se amekai wo se me na be se ajuma no me na me so am se me se mo ajuma no tem ba ye no ya mo hu me no choko fumo ko ede ko se mo juma no na bosan adamu ko fumo na jo dabi se wia so de ko ti wia kete no ko ho ene ebetumi ba ibon sam na se ni ma me ba kura me kana se ni kunu okwa fumo ba ayiwe be se no na ko bonu no abre na beda bench su anim ho na no de yade ama no a ono so esi a otimi nya juma de bia bio mo na o se ko me fa so okuni papa Osin de papa no ne na de ba ye ma no no ye se okọ hospital ha
ɔtene nsa sɛ ya spirit bɛfiri nsɛm aba hospital ada baba no hospital ɛnsɛ dɛ ɔyɛ da kɔda hospital okay ɔtene nsa sɛ ya fɔ bɛfiri mbaba ɛtɔhye ne ma ne papa no bɛwu saa na ɔkae na ɔdi kum no na ne maame no so ɔno nso yare bɛda afigya ase bɛyɛ deɛ ɔsɛ sisi bɛsɛ 3 weeks ɔkɔɔ sɛ ɔkɔhwɛ no no the same ayi na ɔmde maa no ɔtene nsa hwɛ so sɛ susum no sɛ atɔkye no na ɔno nso di wuyɛ ɛna no nso ɛ nna mdi ka ne na no so di ka ku no ɔno kɔ me no fa so ku no na mse ɔno so electric fan sa se so tin sɛ sɛ ya ne gya fim power bia fim baba ɔde atene nso da na me no bɛyɛ ɔba kyɛ sɛ me da wontimi me ɛne na wontimi nyam na tie ɔna sɛ de bɛyɛ deɛ honhom ɛtumi kɔ baabi a nyam fie no wɔn ma wɔde osuro ne bia woti fa ma hɔ ɛne na wontimi ɔmɛto me wɔbɛto wo nanso wɔde ka kum bi nyam ya agora sɛ de ɔde sɛ wɔ mu no na ha me no na ade wo sɛ ɔde metumi aba so ɔntimi ɔbɛtumi akɔde aba ade na wontimi ɔntimi ɔnti wɔn try hwɛ ɔntimi oluma wɔn try hwɛ ɔntimi oluma nyama jo oluma wɔn try hwɛ mpɛ sɛ ɔde bɛha obi ntina mede aba ha no wɔn try hwɛ mpɛ sɛ deɛ ɔntimi sɛ ɔde bɛha obi ntina mede aba ha no na sɛ ɔso bɛtumi de ahaw na mpɛ sɛ deɛ ɔntimi na na oku no ɔde mfie sɛn ɔnana no ɔno ma yini kyɛ no ɔnyi kyɛ no ma yini kyɛ no bebree ɔbɛyɛ sɛn 61 ɛna nso 71 sɛ 10 years pɛnti bɛtumi akum na 10 years yɛpɛ ɔno nyɛ 10 akɔda mu kyɛ sɛ ɔkumkum kuma na ɔkum kuma na ɔkum wɔnkum so wie nti wɔntumi nkum bi ɔbɛtumi akum bi mimi dɛm sɛ ɔntumi na ɔtumi ɔkum ɔde gye deɛ ɔde gye deɛ yɛmɛdu ɔkum yɛ deɛ na agye firi mu ɔde sɛ bia na abayifo na asoma sɛ ɔmra no mɛfiri so nam sɛ ɔmtumi nkume tiwa na bɛto kwa guo yɛ nyame saa nti ntimi akɔda ka nyina mogye di sɛnti ɛde aba ha mɔda mom so mohwɛ na mmoayɛ na bɛyɛ no mu ankasa mohwɛ a ɛyɛ kukuruka bebree ampare bie gyam twetwe gyina ntwi yɛne ma fa bia sɛbɔdɔ bɛbɛ fie ɛmu deɛ he na akwara nso ɔyusuo ɛne ɔse wɔno na kraboa yɛ ayi kwakwa de bi bayi na mpɛsɛ mu hi bayi kura ayɛ nam bayi deɛ me mu emrane nti mitimi hu ɔso na kraboa pɛtɛ kwakwa de bi kwakwa de bi nipa ɔde ma no nso ɛ ɔso deɛ deɛ pɛtɛ bɛta bɛtom yie papa samene ka sɛ ɔne ho anateɛ ɔne ne maame nnateɛ mane ma mɛtrase ɛno sɛ bɛtrase na ɛni nkɔmmɔ bɛtrase sia na mendago no so Mount Carmel na odinfo Elijah kɔmɔne gyama ne firi soro baeɛ ɔno na agya te aseɛ nam maa no so de ne kɔɔ soro ɛmfie mpempem akyi ne sɛ so apue ɛwɔ House of Fire and Anointing Ministry International Fadima Mpɔnten School Junction hɔ pɛɛ odinfo Elijah opoko tumi frɛ ogyama ne firi soro na ɛbɛtɔ wo haw ɛne ɔma ne hunu mu a na ahye no sɛ adwiri bɛɛ ɛmfa ho ne duabɔ ɛmfa ho ne nnome yaredɔm sunsum ne honam mu sɛdeɛ tie bia odinfo Elijah tene ne nsa na ayɛ din onipa bɛni Elijah bɛbɔ awura ɔbrabom wo fie w'adwuma mu w'awareɛ mu aka ahintasɛm akyerɛw ama wo ho adwiriw Elijah bɛma wo ho awo so hyia no 1-on-1 ɛwɔ House of Fire and Anointing Ministry International ɛbenada ɛne fiada ɛyɛ mpaebɔ anɔpa nankron kosi awia nomienu yɛwɔda ɛyɛ counseling kwasi da bia nso yɛ som kɛseɛ anɔpa nɔnwɔtwe kosi dubaako ɛne odinfo Elijah opoku ɛni nkɔmmɔ ɛwɔ 055-00-733-95 and 0240-967757. All right, me say eno mu akwaba. Yejo. Akwara otu nchen. Eba chon. Come na for so betra nchen. Eba cho no ne na ne wa ma ne bayi na na ete. Ene ontimi nkan sa, oye huhum asema. Akwara na eka. Se na kwese ntisa, ene ontimi nkan sa. Kasa wo se. Ma ne bayi no na ete. Woni tafi ne nkura be kete. Enti duru ba bi na o ma me be fande ne ko kumase. Enti mo ho na bayi sem no be pie mu a o ma me di eyare ye. Ene akwara no yede ne bre ne papa. Tede ne bre papa mu ho na ne ma me ne di wuye. Enti o wuye no 3 months mu ana papa ne sugi wuye. O wuye na papa na busuafo se akwara no. Enyo mo de hye no. Mo do mo timi ne ntina ne waye yi a ne bag nsi o mo fi. Enti me da me kwa fo me frafo mba no mo da akwara betena machi. Ene ne bag nyina na jamaji akwara me ne tie. Eti mu a na akwara ka kire me se. So na pem no ka kire me se obeso ne o ka asem kire me. Na me se di asem no se. Okodaye no ne ma me abeso ndaye. So anka bibi bia fa no na brabom bia kire me.
na memoa no na mese di asem e na ose oye beyefo e na ose kwa bi oye beyefo na ose a na ose oye beyefo na wona de ma wo e na obon na na ne din se o de money din o de obon na na ne din so na de ma no na ose kwa be so ose o de fa akokọ na mu e na de ma no na o we no nya beye etimi mame busebusa ne de odi aye ma ne ka sen bebre se o de kum me papa na odi kun no no so kasa ne mu so mame na odi baye ma no omo ton no ba bia woni nyina se me papa na okun no na de sa baye ma ye papa eti eche na kwa ne se omo de ma no mo he da ka so on ka se me papa na omudi kan kuma ne de bo atrase no na de ade na ma no eti ne liki ye ho nyina eti eche no no aka kire me se enya ne nana na omo bo ne din so ne de ma no na emom ye ne mame na odi ma odi baye ne ma no na de ama no eti no kwasem ni akwa ne ba me nche ye nyema bebe ba me nche ye nyema ayse pa ejuma ya ni ntosi ejuma ya na ye but if you say akwa ba me nche ye ejuma na nye ye ono ne sam ka ye mu no se ne nana no ma ne kobo na duro anajo ye huhum eti huhum de be anajo we decide me ba chwan eti huhum de be hye but hunamu na nhyenso enye ye enso no kwasem so yampa akwa ba ye nche ye ne ma nyina sei problems bebrebe mi kun yale wo se wono na omokoto yale no ma no ana me baba ya ba konso e se wo se wo wale no huhum ensam de bebrebe ofeni tie no kwesa akwa na kansa Ewiase mu enti sa akwa no nyanka sai no oye bi a chese akoda be de betia ba so wani onyanka sa asem nchire mo no okay me de nka me hu hwe ko pense o kan so e be fo ne nsam o kan ye de me wo fa be kan se ase afom de ane e wa o ba ho no ane e wo afom ho ne esane enti ye jare ye aduane wa na afo enti wo soro ye adwuma ne hu se obi aba ye jare ho enti na me kun ye fa se wo ko hwe ni pako ne awia e ko anwumre be 3 ho no ane ye adwuma enti wo sane down ba ye nbe hwe je wo hu ni pako nti ko nwan se bia wo be hie ni pako ana se bibisa wo hu obi a etina no ono ne sam kam ono ato anum to ka ne niema awaye no ena osema wo ka sem lebi mu kwa afu obi ba mu jale a da akopɛ na wo hu na menkai ti wo ya na mekae wo se ada no so akwa no wa mabi ono ko school nti ana wo se ya wo na so ani from kan e ma ne ba ho se ye nuro na de bo ade ne si spray no wo mese no se de ba ye de bo a ni nyina bese ana ne sam so kan yenso mi sister so amilimi di na chinso ono so no ni ha wokọ otu kwan na ho no o yare ma ye no operation mienu na akwa no so data no nya ma menchen no ne ma me na na eti okumase because onya abaye no onya 3 years na ono kire say ne ma me yare o yare ho ni na no nim hu bi na omo so ma no hu ma ne kọ ho na doctor o ye no operation penin na wo be hwe na no na doctor no so ye bayifo enti omune ne koye kana na say enka doctor ni nkuma kwala emi sister na nurse ni bi nso ewa ani wo ho a onu so hu enti bibi o ma hye bia no wase no enti omo fred do bi ma doctor ansen ko won fa wo mi sister nanka ne yare ni mo de afomo awu ana nurse ni sisan ade no enti nurse no nim ba bi o firi do mbe bia no wase no akwa na eka ana ho no so ko na dwuma be ye bia nso no no ma se no pese obeye adwuma nti adwuma na ka ade ba cha ma mi sister na ko pa adwuma bi enti ana adwuma no so ma ne ko ho mu na adwuma peni no tini table so na books bebre gugu ni table no so ya obi ebiem enti okoto bibi bo adwuma peni no di gina ho ma adwuma peni form wo krom ho nyina se da ba ya okoso ko pa adwuma okọ mu onya adwuma ni bi na ni sika so oye nso okoto bibi gu sika no so na Mrs. Sanada na sika ni bigu baby to ko to bigu so se de be na sika so be hye firi ni nsa na de ye ma ho a ye gidie ne se ni yare na kwa ni enche wo nim se o yare ho o ma ye no operation mienu nyina e wo ho enso akwa be kan mu nsem se ni nyina o mu nim ho bi etina aye se yakogye di kakra ti uda na ti se o hu abo unu ukuru nyina no ma nyina hu abo mo enya asem ko a ana wo se ne ma ne bi meme baba ko na mi sister baba ko so ye o mutimu adwene ana wono ani nua mi sister ma na o me mensa o ne ye pani
ketwa no oso yi ni tirim adwene ya ode besu ade dizo kwa no suo no no kwase misro no wo ya no mu sho koje no wa tiaka mso angaza mate ibi anso nyame ye odifupani Elijah ewani ewaso wonne commandi ja o man kama ba se bala bo sumkese nyina nyame aduma o china ko di ko mo fa no nko na on fa sunsumo ni hwa akoda no ampa so obi a bebo mo ate timu nso kra sentra mo ba mo ogidie ene mo gidie nyim nko ate amen medase abrante ya mote sai rade adom na nyina o mask ya se balu ase parachute ase parachute adai ana a special made ase butterfly and say rade adom hoye yo what did you say mo 22 years 22 washai come in for show di for Elijah washo kwa me fa so am di shia odi for Elijah ne say yade na de me call ho ana me ko hunu no na yade ne nyina be sha ase ne say meda me so da ya na mi didi woda ye num na me no so ma me so da ya na mi didi ama me kore akukọ na mbi ama ebe hono me ha say oh daim me fa shai ye ama ni pie anisuo me ba chamo nhyɛ so so na wodidi anajo a gire ye anajo sɛ oto na wodidi na ore na manajo gire ye pa so sa dai na entra ho ye nto aso ama ni pie anisuo ma no be hono me minim ha no sei enti hono me minim sa na pai te sɛ empompo no pai na enkase hyem te sɛ akokɔ nkase ama no pause wo so dai na wi akokɔ nam na kase hiaw fasho da bi hiaw ba na wi no fasho da bi ne mo so no pa na ha hono fasho ai o ko ho fasho ai ana so ya dan dai hono te sɛ empompo no pai na epie wo manum ha no mu sei enti media minim sɛ ade ahoro me apae ne de bibi wo ma anu na beyi enti ne me hu krampo ne sɛ ade na ne ehyemu no me twen be sɛ na watwe anu antimi anya mia nkasam kra na de apaso ya de atwi firi manum na me twen so mogya e baa no me hu giregire me na me hu sɛ ade ne bi wo mi wiase wo akoko ka sɛ no ehyem me fa shai to so ai fa sho enti anu achire nso ha meda ho abon se muntum achime mentimi nya me ho hwe enti yeda me ba ha krampo ma nkrama busuani bia kra na me yeda me de ba ha enti me beto na naje wo ase ho enti me ba no wase mentwen na odifupani ba na ode me ama no enti me ba odifupani ba no ana ode me ma no enti me ko odifupani ho no ana o ma me akwankyere victory no ne spiritual powder ana the man say me konko wisu ya no na bibia to betwa na ade anwanwa ne say nipa nyame afro so de no afro enti me ye akwankyere no wie no da ye bone a me sosom ene enema basabasa na esisi o muntuma achim ne nyina me hunu bio na me call no so me efrim mitrase kosi me na ase nyina na me tinka se bibi ne na me widie na maduane na me di no da ye sum ne nti na wade vitru oil ne spiritual powder ma me ame no no moye no ne nyina ejai na enye yare anka me nimu se enipa kwa ho chire ma ba bia obatibia no okọ e ma me ko chinchiri ba bi bebre ebitimi ma enema se fa kodware obi betima ma osamna ne pampan ti se na ntwibin fa so na ma ho chire wona mu nti etufobo na wona mu na ntwibin etufobo tufobo pa na ntwibin wonya hohe to so aho chire wona mu nti wo de opa wa ho to nti ya de se krama bin kra na be ma no wo be de wo de be ye wo de aho to na wo pe enti me ko hunu odifu pani no nyame nam no so a de waboa me ntia wase me beka na ahofro nso nya gidie na omutu anamo de kɔ hɔ na nyame nso be de ebeji won so na ade na ehunu wo ukori di odan makoko na na akɔwe de achi ye mpompa abo minim ba bia pa ye no kokka se ni akoko ka se no ebihim eno wo tire mu sai if I show no de me kɔ de wanka hwe ankyerɛ me se enipa simesia na se we ni se na ekoba sunsum niema na wo ye ma me no eno na etwa bibia ato e ma me tisam na ka say hoto if I show me me hifa ne hono ye no if I show ni sei fancy ya ma akoko ka say wo daim wa openam do ana openam sa if I show me penam ena ko bi akoko nam daim se busiafo ye hu anu monyam na ye pese ye se na ana wan ka te wo me ni mi so daim bi
interview akɔbi na ɔsɔ bɛyifo akyɛ paa mani ko san yɛ apagya kɔ ame gɔn akɔtire dua nkom no ho a meduru asɛ dining table kakraka obi ahyɛ black ɔmo tu ɔmo nunum egu so maa ne mɛɛma na mo kyɛ ba nam sɛ na mo yɛ no ho na mo kyɛ ba edim sɛ kɔ ame wo de ani o nam sɛ me nam ɔna me bu abaa no bi ɔmo nkwa nyina hwie gu wɔ soro ɛna mo si mu nim gɔngo ɛna mo kɔ nam awie ne kɔ sɛ ka awie mo de awie map street yo ne nyinaa yɛ tia sɛ mena ka kyerɛ odifo pani Elijah nyankopɔn nam so agye wo asɛm a mɛka kyerɛ no sɛ onyankoropɔn tumi a ɔde ama no nyame nkɔ so anyɛ de wo nhyira no ɔmfa nye ne mma a yɛnam mponkyerɛ mu bi ɛte sɛ nti deɛ mɛka sɛ nyankoropɔn nhyira no na ɔnkɔ so ama no ahoɔden no yɛ kɛse ufie hɔhye papa odifo Elijah mesamo akɔ aba the go we ya dance a edi wɔ ho eba so na part 1 no akola idie tete nsɛm na ɛyɛ akɔ ɛsɛ na nsɛm ɛyɛ akɔ ɛsɛ dahe nso ochina obada agu no so sɛ sɛ counseling ɛde chi agya dam Friday no five kɛseɛ sɛ na aka kyɛ wona sade ma no kɔsɔ mu fie obi bɛka sɛ akola yi ɔyɛ awisia agyawu enawu ɛna akwan bi a yɛfa kwan bi so na mpɛsɛ bi a ɔmo tene firi ɔmo ho na ɛkaka ho odifo Elijah wo hu ni sɛn de go me da se hwɛ da bi a meka se sunsum sɛm yɛ ka ne deɛ wonim woni ani a ne yɛ ka sunsum mu asɛm a bɛgye akyi de go wɔkyerɛ nyame yɛ adom a yɛbɛkɔ sunsum me kora mete yi minim deɛ ɛkɔ so bia my god bɛ mepɛ sɛ wɔkyina ɔmba bɛpiem ɛwɔ counseling kɛseɛ no ase na me deɛ me dan sɛ ɔmo se ɔmo pɛ sɛ bɛyie no ɛna tu firi abɔfra ne so we no menyi ni sɛ manso nti no mba na mmom so mpɛ sɛ bɛyie no ɛmfiri abɔfra ne so enti ɔmba de go yɛbɛda agono so Jesus na deɛ wɔde adeɛ no ma abɔfra no nso no yɛbɛmu ɔmo hu deɛ ɛkɔ nyinaa saa ho nti nyame yɛ adom wɔkyina bɔsi yɛda agono so wie a wɔkyina no 10 te said ye na yatena se ye the feedback ne be my god mati odifo Elijah opoku abente so no akọ practice occultism no yanka se nwie ote Ewiase Mu otisi from ye hu no mo hu no de go me de me ben nyina na metie program no na me see from nso me hu se obi tena fie ekasa asem na abrante ne kan ye bosirem kan oboa go anse ohu na na wo hu se spirit bi tini mu me invoke no so ne ye na owo so se ya na se ya ati no osi na so wankasa wankasa wo mo de no oya no atekoda na wo so invoke no so ne ya no ya form sa person wura ko nyina se ya no sa atekoda na sa frɛ no na wo so se ya so person hu manim na sa atekɔ sa no ye wo mo de no wow se wo ne ahonhom ne nam enti wo mo ne communicate enti ba bia wa fresh spirit na akoduru no the spirit ne be kyerɛ no ɛno no wɔyɛ so ate ase enti da go wɔkyerɛ nyame yɛ adma brantie nso bɛba bepie me yɛbɛ cast ama ne ho ato totisi for mu hu no me hu de na ɛkɔnyina me hu no ɔfa he me de sɛ mo na mo body deliverance ana mo nya no kra da go sɛ wɔtisi form na no within best a minute na wo hu no biem ɛna kyerɛ sɛ abrantie no saa occultism spirit no waduru akiri ye adwuma enti nyame yɛ admo akira ye be break ya ma no to kyerɛ ampaya edwa den ese na kacha amansan a etwomika diamo nsɛm abɛte wanim 1-on-1 abɛhia odifupani Elijah ɔkɔmɔni Jia man Camel bɛhyɛ bala bosom kɛse nyina Jesus they go me ba on ne nipa aba bɛda sorry fi wɔn mpo da sasene so ai ma esan sɛ wɔn nim de awurade fa me so Jesus media da bia me kam se so pusu nunum a obete ne kankan ana ote faako a na ote wade so ti abranti adanse da go duru baabi mpo abranti no no ntimi ne di obeduru ho a ye de akwankyere to fom ansa na ne ho to no Jesus o kan sa wa hwe a obefa ne sa agro bet emu pa yi ntimi nkasa kese atiefo onye me number na wachina anopa no nsia na Jesus esan se wonim niema efri se me ba enhyira nyame afa me so aye me numbers ni nie eye 055 733 95 055 0
733 95 Senior Prophet Elijah Opoku friend says here. Store number no 055 00 733 95 and I say 0240 96 77 57 0240 96 77 57 me bo number no dey twa to okra na mama afi Dani trust akire ekwan no na ma sorry because ye bre no aso eh 055 00 055 00 7 3 9 5 and I say 0240 96 77 57 0240 96 77 57 Hodi for Elijah Opoku me wo Fade School Junction. Okay, academy. Hope. My God. Okay, Danny, you been aso. Ye catch it for yes. Wo free kono kwan so na akra kwan so ba no. Try say tech. Da obenya ka wo so free sunya ne ba bia ba so fly. Obenya mamponten ka. Anase wo ba bia wo ba besi kayeti ane so. Kayeti ese eti ani mu ona no. Eho na no. Bebes point. Ani mu ho a obetimanya. Car wode ba Mampontin School Junction ma number nenka otim store number na nadu ya bebrete me frɛ na omu busa nipa kro we difu pani ma monye sa mo amu nkipu na mo ono na peke calls ni nyina enti try ofra muso difu pani na na kasa no awrade show bia no ntene nim che obi biara yeda mu nyina se de se nyina anya futu se meto ne Ewiase Mu Nsem sunsun se mo de headquarters and ensem do so pu ahi fiase da kuma bejafo nyina na fe producer na je Yakubu Sha Pauli oso Yakubu Sha Pa ya ko dai o time for 77 and konachi